chama for ye Jataba echinchi fie fu mama enu ma atin kwa beje ni boaten Professor Kokoto na afi enoba afia aboajewa ensem no nie Asem Beba Dabi and then say Toyota Vox car no kire say the car na esinya nkwanhia na odin ni senti mpanimfo etu anama so obeye mra na wasisi wo mu di tu kwantenten se bia fi kuma se konkre finkran ekotamleni ade eba ye na wona etwehia hyenkafo bi di odno otum se da bi eni kwan se ba sakra na Concerned Drivers Association of Ghana hye se sa asem di tum ne agitum kina enye yie wose ahyenkafo binom no mu ntwehia ne nam so ama nkwanhia no bantimpanifo bibia won mu hwane ahyenkafo ne nkasa na sa pa so bia koto ne ka de ye adwuma na wose chinchin techi enya nkwanhia nti no o ma ne nkɔ de wose hyen bi enya nkwanhia enya vox ne nko a enti omu ji sa asem tum ne a enye yie na o ma press conference ne central for akasa ma de okasa e de ema ekuoi David Agbado o kire ne nsem bi o kan ye eniye minister ne say ye hu se ka bi our friend Vozino, one of the better abonting, Casse, one best woman trim, or say a you be aging and not try to come my road safety so. It may do anywhere. It be doing anima or better in any atlas, and the announcement, driver for Obianian and Massan, yes, Nemo, yes, sir, Ghana police, one walk, Cape Coscano, and one my walk, Masacano, and bringing Ruye, assess any man, or my order, no material drama from. Into one man driver for no quine, you won't know my tuma. Ye drive videos at your driver for no so say. Or council Joe no. One month find ye tuma. Ye empese, ye better says I can't leave you and your accident. A woman say car the head they are, a benya accident. Nemo Americana woman to no so can be. Yes, no, send up minister Nakano. Ye tie, edgina, a video catch driver for Bia say. Say so be to love him. Nay, should next window for your characono. Ye should be see. Esia na ye won say papa John mama do say ayeyo na se na Ghana fu sun se ma ye to lord film yes re obi anti ye fa no ye adwuma ye kan ye nwie ye nim say da union so nyina so e do statement member because enye employer na ye committee for we the okasa Edma Concerned Drivers Association of Ghana the David Agbado na we dey putu priyanko offense o kire se offense bro no baako eja abrosan ne fe ha edan ya wosie fe ebusia na da Facebook live this Otec 1029Fm so no wasie to hotel nyina kama o kire se ja brani bi ato mama de asie akoye sun bra Facebook live this Otec 1029Fm na we be hwedan ya oni parties case ne ja to mu awurade yankropo ahia se no DJ Accelerator da hwe na ejuru no ai na ejuru no ahia se no DJ ona wo ho no wodi akire asam yara ho sem esi wo hen de na kofa bo mu nkire mu nyina ada ma be sese me mienu miensa bi fama yen yo opanyin kase meda wase ni akwanya odi amami na machia wakiefo ni wahwefo na titu mia me na sewa adem plaba hima na me chan ta me ehu a wo tie bi na chan papa adem plan odi ni bema na bo penso but appetite dia bo ase appetite ninya asama esti anopawie die enya asam de ayo opanyina ye plan ade penso ma se anu oye ni tias so oba dia hotel wo ya ensan wo tonton ene wa ya se dia brabo ya ye na papa ya timetime sika accident pon ya abursan ya pie mu a edano etoaso yenu ya abursan tamre de mi ya uke video ya mi ja sandi mi dia they just them to atamre pastor de tofwa abo anan abeduru ho omadi nkan bedu dana de toso edi nkan ama ta ensuo na sapapa wọ́n sá kwatwi bi sá baabi mu a machine ya wọ́n di twi nsuo kasirika wọ́n yɛ biribi enye ya aborosani dada mu a kamre de bucket na wọ́n di bu nsuo a na kwabena ne de fa ho ensu mu baabi a kamre de yawe hosem ɛwɔ fenso boase appetite a kamre de aborosai a ɛto aso mienu ejada mu a menua me na o kasa de ejani nu ya ejama ɛtena na mte ya na obuta mi a yes you offense so eboase appetite abe hosem a asi eno no yo DJ
yɛda se pa ne wama no bɔkɔ so adi akyire na yɛhia bibia yɛbɛba ne abagye mu kyerɛ abusua afia ma no bɔ DJ as later down and yɛte ne nka free offense so abrosan ahye dwerebe yɛfrɛ ɔfen so ne yɛfrɛ ne nkyɛmu ɛwɔ ɛsa so ɛno ɛwɔ biribia ni gɔ so kwantempɔn ne so na wo sɛ mɛfrɛ ɔba ɛkyɛmu sɛ akramfo wrenfo kwamukafo bi akɔtoa sɛ wɔhyɛnkani bi a wɔtwi ɛyɛ ne cargo car yi bi ɛne ɛnya asɛm ketewa amanbɔ no kyerɛ sɛ na ɔhyɛnkani wɔfiri akɔdie a no wɔde ne akyɛmu ɛwɔ kumase na wɔduru sɛ so no ana nipa bɔnfo yi ɛne etuo sane gu no so anka nyame anom de anka sabra meka sei Muhammad Yakubu Shankani sabi ka wafiri mu yayaya na eba sa no wodansini anani ehu asem nyina da aye Samson Juma wajebre ne adagya kyerema kye Otec 9:30 to 10 mo na ana yesa te say soro wokọ anwema esoro anwo betifo asa aba o satan no anu so no me papa ba ko ka say ne yira beka ahyirisu nti me mfa moto enkwankọ form nti me ye kwana na me peturu sign ti me sign ahaye no ana ka ye nua ka yi ba ye say anwo betifo aba kwamu ama o mapontu ampare so yebo efi kohwe na yekọ no mabontu ana me koto ye den to abobo ye me ana me driver e den ko bibieni ko yebo ne mfin ha sei ewura ma ne ko akohye n'achi ama ye den ko to hospital o ma a doctor for ehwe nti anope na me frɛ meeting ne say driver no ho ti say no sister omo si bullet ni bi ewura ne na yin to mo den ko ti Odansini anani hu a wosam yi bi Samson Juma na busafo mote se wakasa na no achi Otec amanaso wa ne omanfo bi a wosra so ne ne patamu bonkwa no wacha se nyame anim ne ade hu pa aba beton so to wosre Ghana Police Service IGP ne ne mranche ne wankeka won ho no fo ne nchemo patam ho no mekọ wo momoa I said, one be one, you super war, you was a no place for the match now. Said, I was in a wall. Says, me, Kuroma, I didn't call that some good wakla, your whole tree. To say, and Timmy Quaffum, and crack and Timmy school. Young Cran no be one class here, and ever, and crying Timmy school. And I can't choose you and Timmy and yes, I find a daroma on the boy. Wana boy no sia bo kra na wusuru awadas no ya di ka ku be 7 years miss be 7 years so we ka ku ya be ma ba ku fi Krobea ya mani wu ato aso san bedru nnan wo mo kum brekum prayer ni ba ko anu aka aso ya san ato ni tuo enti ese de ye hia ba bo ka sepa we hanya san dia wo ko fom kra wusuru Amanfo bia ewosre so ne patamu na motese ne Otec bonkomo yi abusiafo yɛda mo ase awie yɛmfa Asem Beba Dabi kase no ensi ha yɛnsa for penny of agina ntwibosi akona aboafo na na pia Sam papilo ene wono eka ho nyina we wa famo die na emos cheni kodwumo so die ko Facebook and so Otec 1029Fm so jataba chinchin fini fu ma wani na atenga kwa meje ni bo aten professor okoto na afi enoba afia abuajewa kala masema mu nyina mo ani tia ade na wisi yeso na Asem Beba Dabi atoaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plus mox mixture. 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I who doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quada women feud in the Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Crato Yatum. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir,
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, ni nyina. Every basic 1, ekosi basic 6. English, every basic 1, ekosi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom ane maths nom me say. Books bia ni ho. Perfect series any bi. Na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. And na say we dey school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura dey what table no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abua no Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus mox. And Hepa Plus nyina. Apem for about more manufo. And kwada we ni fie bi enu. Our family FM. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Medofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Okay, Arafonia this year, a yamma yenina yanho ha. And every yamma yanho kwaba. Oforisi obosome no ne da etoso dunum emfimpinu aduonu nsiamu ene yedaso wi awiai yasehia bio ebre na wiedu yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom zabre wo hwa obre no apremo no ato apa hunsi medunson medi de Krobea nana Yaw Asante awia me na medi dwumadie ho chiame mabedwafo wa ha maboafo wa ha ye nyina na ye kan bom na wiei ni aba besom na wiei obi bebusa se nedie na awura mu ntem na ye die ntia na wiei adepa bi wo ho a wa wutie me pese wudi nkan tie me di nkan aka kire se wo ye dwumadi a ye die nsuo no ye sua de e kire ye ho nso ade enti ene mensa kan National Pensions Regulatory Authority NPR mpanyimfo ewo manim ha ewo afidie so na adofo ono mo ahye dwumadie bi ase a
sɛ adwumadie sɛ wonya adagye ma wo ho ɛnɛ wuku adai na wotie ensɛm da mpanyimfoɔ yi ɔdom de nam a ɛbɛboa wo na wɔdom wahyɛ aseɛ ɛyɛ mobile pension education ya sabre ya yɛka sɛ wato din pension on wheels yɛde nam mpɔtɛmo yɛde nam yɛkurom yɛde bɛn yaboboa no na yɛkyerɛkyerɛ adeɛ baako a sɛsɛ wohwɛ Ghana mai mu a yɛn nyinaa yɛnim na yɛhunu sɛ sɛ yɛka pension deɛ a ɛyɛ aba adwumayɛfoɔ obi a wɔyɛ aba adwuma ɔno ne yɛbɛtente ho ne yɛde atoto hɔ nkakrakra de ama na nyame boa na ɔba na homegyie mu a ɔno nso anya nkakra ɛnyɛ saa pɛpɛɛpɛ na wodwen good but ɛnɛyi nneɔma bebree wom ya ɛsɛ fata sɛ wo nso hunu na wohunu sɛ sɛbio ɛnyɛ wɔne ɛwɔ aban adwuma mu nko a na ɛbɛtumi ayɛ saa nhyehyɛeɛ pa no ɛde ama wɔnom daakye mene wo ka sɛ ɛnyini ɛda hɔ ma obiara ɛnkane na wusa sɛ wohwɛ ma bɔdwe sɛ mu a adwene epiepie pa a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛno kyerɛ sɛ adeɛ kye a ade sɛn Nana Krobea n'animu a no wɔkɔ na sɛ Nana aduru ne mpanyin fie so a ɛnhyehyɛeɛ pa bɛyi ɛna wayɛ ɛde ato n'akyi enti ɛna adwadifoɔ me wɔ mo so adrɔbafoɔ me wɔ mo so mo a moyɛ mo ankasa mu nnwuma ɛna wia yi me wɔ mo so ɛnɛ ɛno nti ɛna National Pensions Regulatory Authority NPR empanyimfoɔ no ɛwɔ m'anim ha ɛna me wɔ ma hoɔfɛfoɔ mmiɛnsa maame afi apia agima ɔwɔ m'anim ha abena kuna du agyeman ɔno nso wɔ m'anim ha ɛna Lorita Asamoamponsa ɔno nso wɔ m'anim mpanyimfoɔ mmiɛnsa yi ɛna wie yi ɔnom ɛna mene wɔnom bɛbɔ nkɔmɔ kakra na yamamu hunu ɛnneɔma bi edi so na yɛbusa wɔnom sɛbe ɔnom amanneɛ mprempren ɛwɔ Asante mu kyerɛ sɛ akyiniyawo yi dwumadie kɛseɛ bi bɛkɔ so ɛwɔ Kumase Cultural Center ya ɛnya asɛm ketewa ɛyɛ de adwuma ɛyɛ nkyerɛkyerɛ bɛɛ ɛna ɛbɛkɔ so ɛde anamontuo na wa wutie mie ɛsɛ fata sɛ wutuo na mfa so pa bɛɛ ɛna abenya wɔ sɛ dwumadie ɛbɛkɔ so ne mu mpanyimfoɔ me mamu akɔ abɛbro me ogidie sɛ mu mpom yɛ bɔkɔ deɛ very good yɛnso yɛda mo ase sɛ modwene yɛda akye ho na ɛna awie yi mama yɛhyia ɛwɔ afidie yi so sɛdeɛ medi nka kaa yɛ no sɛ yɛka pension asɛm a wa indicate a mami o waho mami afi apia agima enie Lorita deɛ mete sɛ wɔbɔ ne din kyerɛ wɔ na abena nso nie very good abena deɛ ɔyɛ maame de abena nti ɛna bɛyɛ de paa nti mɛfrɛ wo maame mefrɛ wo maame ɛma ne how why very good sɛ yɛka sɛ pension a afia maame nhyɛ aseɛ mfiri so na memusa yɛdeɛ deɛ yɛ a ne yɛnim ɛne sɛ ɛyɛ ɔne a ɛyɛ aban nnwumayɛfoɔ ɔmo na ɛwɔ saa kyɛfa no anyanyam bia memenya abɛn adwuma sɛbe ankorankora adwuma meyɛ mebodwa meyɛ dwadini meyɛ drɔbani saa deɛ ndeɛ sɛ nka me deɛ mfa me ho anaa maame yo we deɛ yɛbɛda mo ase good mpanimfoɔ a yɛtie yɛ nyinaa nso yɛ mama ha good yɛgye so yo pension a yɛka ho asɛm yi for informal sector ɛne sɛ obi biara a ɔno ankasa yɛ n'adwuma yɛfa driver fo nkrɔfoɔ mo wɔ market o ɔmo to adeɛ wɔ kwankyɛn yo ne ɔkyichi bom kra wɔ kwankyɛn ne ɔkyi bayira yɛakye wɔ kwankyɛn yɛwɔ pension de ma no ɛnyɛ aban adwumafoɔ nko ana yɛayɛ pension ama ɔmo embre bia ebetwa mu 2008 government promulgate act bi the National Pensions Regulatory Act sure Act 766 2008 na enumu no ena
adeɛ bi a yɛfrɛ no 3-tier pension scheme was given birth to yɛwɔ 3-tier pension scheme na yɛka 3-tier pension scheme a ɛnka no no na nka pension a yɛnim deɛ ɛyɛ for ɔmo yɛ edwuma a yɛmo gye aketua na yɛtua ɔmo pension sisi a ɛnte saa biom ɛnti tier 1 no ɛno no ma o pension ɛma ɔmo a ɔmo yɛ edwuma yɛ ma ɔmo monthly la bosom aketua yes ɛno no ɛyɛ bosom aketua a yɛde bɛma no so kɔ ahomgye mu a yɛka ahomgye mu a yɛkyerɛ sɛ odi 60 years na ɔkɔ compulsory retirement a ɛno no yɛma no pension afei nso so ɔno aso pɛ sɛ ɔkɔ ahomgye mu ntɛm a yɛma no pension nti tier 1 no ɛyɛ for ɔmo a ɔmo yɛ bosom adwuma broni bɛka ne sɛ formal sector workers na yɛwɔ tier 2 nso a ɛno nso no wokɔ ahomgye mu a wei no ɛma wo sika kutu lump sum broni ka ne lump sum inti woje monthly one no tier 1 na waje lump sum no tier 2 na kyese bosom aketuafo no omo wo pension mienu na wei na ban ahwe no ehunu se ye ma minum a omo ankasa ye omo adwuma ye papa no ma omo ankasa ye omo adwuma no emra so se omo nso yenya pension mo omo for mudachi because ni atibia nipa bekwa ahomgye mu se ade po na woton wo marketer ebeduru ba bia wankasa wo mampo na beka se maami afedie eye refie enti eno no saa no na wo di sika bia to ho wokwa ahomgye mu a wodi a eye enti eno no ne friend tier 3 enti tier 3 no ye no specifically for informal sector workers meka informal sector workers me sisu biom se omo ye omo ankasa omo adwuma ankra adwuma omo ankasa tua omo hoka and it cuts across all kinds of categories of persons ebi na me ka say market women for wom ebi na me ka say driver for wom organizer for wom ebi na me ka say wo ton ade mpo wa ye kiosk kra wo fie n'anim ni na generate income ni nyina discover inti ni nyina no ye ka omo nyina efua se obia emfa kakranto ho na eno no de abaya ye ne se ye nhyew wona woni mudwa wudie inti se mesi na wotwe bia metwa bela no na se memfa so amenya yesei na enu nti metimi di 50 Ghana 100 Ghana 200 Ghana edi ato ho a se metimi atua na wotwe o metimi atua no bosumu o metimi atua no bosum mienso ni ehia ne se wa hya ase enne yia wa hya ase na ni ehia ne so se wonjai wobetoa so na waya kosi ahomgye mu na sika no enyi na sika no yede yedwuma na sika no edor na wo pension no emu ayedru enti saa 3 tier na aban dia aba no emma obi biara including government workers private workers including omo ye omo adwuma nyina no obiara ne pension chefa ewo saa de no very good mame mra wo so oba abna na memusa se afia kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ ye ka me ye mi amadwuma me wo magazine me wo central market ha me wo KGT Dubai ye mi amadwuma me nsunsuo na me ton me nenam ya me nso me de me mema wo ye kan se memra meba point ben so na me bei me fa na maba afia abna me da se ohene ba bebreba me maame akan se ne sa pepepe ne kwan so ano no na te se tier no nipa wire crowd say oba join tier 3 na so oba register for tier 3 no ye won krofo Krobea ya to amudin corporate trustees corporate trustees Yaw Asante region ha no omo be 13 and na wa ha sei me person me bodin yes na asema koyen yi mu so wo ho enti nipa why ready so oba join no ye was our trustees here ye do omo numbers and I say ye betumi ama sa trustees ni bi that's that what register with sa trustees no enti after registration no na fe only mako arrangement and I said terms as to say ubetua na bosome
wobetua ne na awotwe anaso wobetua ne sen and amount ne so no we indicate it to trustees no okay and mode of payment no wobetumi aye no momo mobile money okay and I say personally no betumi akọ bank no akọ akotua ato bank e wo trustee ni din mu okay enti sa wo tonsuo sa wo ye driver sa wo ye de ben sa why you ready so be join it tier 3 pension scheme na be sure bo say emohu okay ehu nim okay if you say security no e tight very good. And a mode of payment no e very very flexible sure and na e wo honso so ma nipa bia and now your trustees no why you ready so obeji obi bia e wo fail so very good ye ken so asamwe na akwakoye se mimi dwadini ameti hoi mitonsio mazi adwuma ebia e nokra ho no san ye obi adwuma meka se me kakra megie pension so de ye ka ho asemi na je se ye ko hia sika kese bi na ye kukuru ne de akọ me nso me honso nti e basa na ye de yesika kese bi ene ehia se ye nkukuru ne emfamra sa tie 3 mu ana good michia unti efo nyina good informal sector pension ye tier 3 am madam e kan ho asem no eno no ye de ba for ejadifo na aban so ehu se momo dwa no enye de bi etore bi ekosho etore bi eba form enye straight se na monthly engo form ye posumi ejuma de ha ye calculate mom no inti aban se eno ye nhyew wona wo be kire senia wo pese wotua obetia wa wo hwe wa hoden a inti se 10 series na de bia wo betimi etia na se busumi bia na wotwe bia se 5 series so aban se wo ho kwan se senia wo hoden betimi no mimi ntwa wa no na chi se ye nu akoye te se me tususu ama me daache no ano no oh okay na so when you cry better sin susu won se susu de otua na wonsaka okay aha na so when aban omo de ye investment ama wo okay eno na ye corporate trustees omo de ye investment na ye aban no ye hwe so omo betime omo ye the right investment inti daachi bi no wo do retirement age na wo ba beji sika na emu ayedu ama wo okay arofo na je se ye yi aye kan de e ya asemode ede ma wo a utie me wa wo ye obodwa adwadini ba bia wo bia akuafo ye nyina ye chefa wom ene ma mi abraminta hyede nso na de be ye bia wo beba na afie obi kan se ye no abuna kande nanso nipa ni busa se akukoduro ben anase arwehemu ben na minya se misika me de bai ekina bia nkonkoye te se na bia mempese mete yo ohine ba dase yenim se mpre bebre no eya na nkrofo bossa hunu nanso we die akoye pension bia aban sawom entina me shase and me can say it was promulgated by an act of parliament. Sure. Na say aban assign ase ye the act atoso emma MPR hu kwan say omu biara omu wo sa pension space mu industry no mu yen regulate omu inti ya shembra ye wo corporate trustee abna kan ho asem no eno nso ye license omu ye wo guidelines momu so omu endi so yetumi sanction omu apart from corporate trustees no ye wo fund managers omu no omu di ade ni ye investment no eno nso omu report mayen omu wo emra omu di so na ye wo custodian bank inti custodian bank ono kra sika no ono so ya license ya register no obia the report ba inti nie tibia nie koso no NPR behu ohwe we report mu hwe we report mu okani nyina abomu a obehu nie koso ye wo hu tumi say ye sanction obibia enumpo ye maninsi because de bia ye won crofo ye from compliance officers omo show mo reports mu hwe say e de na ekoso wa ha de na omo diskane ye wa ha ni sa inti ni aye kira ni say it is
backed by an act of parliament. Aban sa wom when ye individual ho asem ana individual bi na waye ni susu bi won chen e na ode ye debi we die aban nsa wom aban na ahye na ode regulator esi ano say pensioner ekoso organ nyina formal and informal sector MPR munhweso na mo make sure say bibia ekoyi. Good. Ene abna ye ya we say ye se chena mu bi di dwuma bi wa Asante mai mu ye di adwuma ka ho asem kakra kire ye na yenti me say wo hene ba wo chena da enye asem ketwa okay e cultural center Kwasi Aidan Hall ni nyina ne say de ye ka ho asem de bo ho dawro bebrebe eye tietere no eye yankasa ye adwuma no me kire adwadifo driver for ice water for enna aban na na se adwumakuo no ye de ato ye ho so se e wo se omo soso ye de omo fasa pension titiye ni mu se ye ni pay sa bre de ho odin o e bedu brebi no empo ni mu be ye mre untumi nkonsent tumi mma afi wakadem edru ho na e na o follow on sa sika na ye ka ho asem no enti na se ato di se adwadifo mosumo pension ni enti ochina cultural center no ya to safre adwadifo nyina omo yo ankasa omo adwuma cultural center se omo mra na adwuma ko efra on MPRA aya krado ochina ye nyina be wo ho se ye do mo nyina be fa sa pension titiye ni mu aya fa ni tietere no na asusu ya hwe kwan ya ye be fa so a ye be boa ye ho e de atwen ye dachi. Okay enti echina ebreben na ye hyese adwumadie ne ntete adwumadie we ase e wo cultural center anopa 9 okay but anka me tufu say by 8:30 na senka wo ho a if you say ende ya fa krom wow ama edom ni nyina ayawe enti omo beba ntem sure enti sanka wa wutie me no so sanka ochina da utumi ba ntem a say ba benya baby papa atena ena nya no so nko ye san so wo ho aka de ho achede e wo ho enti na say wo ba ntem a wanya baby papa atena achede nso asenya wo de nso so ntem Obanponsa hwe ye ka ni se nti akina se meba na ebi amebe ma ye madwene se prekunam de yedi ne hyewodo ho na me pese mo boa me mo de afantete mo awie no mo register me wo hwa na ne me nto aso a sa kwanya ne wo hwa da medasi bebre pacho ane sa kwenya no wo ho ende ye nanti krum no ye ne ye corporate trustee de madam ikan wasem no ene nam ye na ochina so cultural center ye ne omo na ebetena ho nti mo ba omo na mo be register mo no ma enroll mo nti ewo kwan wo ho no. Okay very good ye kan adwadifo ye mo amunti ena ye brei akwanya no aba ama yen so enne se mfa ho se ye ko school ni enya akwanya koya aban yadwuma ana yanko school enu nti ye de na yegusu a ye National Pensions Regulatory Authority onomo ne yen ena ekasei enti akina fa ho hye se adwuma de mu kire se mi ankasa kora na kire nyambo anopa na otwe na mete cultural center Kwasi Aidan ho no na me nso meti hobi ni nyina ne se ye boa amasa de wi ye de adwene ye ne ankasa nso ye da ache ho ye kan obafia de na abeka de akire tifu eti wetwato yo ohene ba me da se ye ma menom ne ye papa nom ye nuanom a mutie yen ya se ma ye wo kan ne se pension no eye nti obi amfa ne ho njim because bronika say retirement will come whether you like it or not emri bi be ba wa ho odin be kofom na ade no so wo hyase ntemo a ene tumi enyin ne dor inti ene year the time to start is now and then yen starting no matter how small set sign kra yen fan starting na yen premier trimu say ade ya hyase ye beto so consistency obroni friend consistency na ye behunu say ye daachi say ahunjie mu po ne ye kwa ye nwinwin efi say ye nim say ya boa ye ho ene ye ko nti obi amfa ne ho hyem ye da mase yes ye da se abna obekra de na atwato ka bibi twato maame nti na se ne krakra ne se ya tu safro bibia ankrankra bia ochina da e wo cultural center
Kwashi Aidan Hall. Say Yemra Nemetis Sanchez Tree, and the Santity ya, MPR Jumoko, Ediabe family. Na Ochinabino, Yanso, ya quite a homie GMwa. Metre say, ya do your penny fear so yen fear so no. Yes, so be so kind say, I know here about our pension no more. Enti Ochinada ya tun safro bia. And na MPR no, where the Wadaro Massam Yajo Jumaye. Oh, Fatum. The old tier no, a baby say. Ni ahwehwɛ mo ahe fa na ebe hu good ye wo Kumase Asqua 4 junction okay ɛhɔ na Kumase office no ɛwɔ okay Kumase Asqua 4 junction bebia Makion catering services ɛwɔ no ye wo Makion echipe okay nti Asqua 4 junction ɛhɔ na Kumase office ewo. Okay. For any other enquiries, your designated number B. Ya should that designate is a way there. Obi betumi afre. Anase yenchire mu bia no. Die hiane say ye beba office ho. Se Nyankopon ya adom ne ebeduru a yenchire mu bia hia ye bia ye nsabeka. Me patcho ai number na de wo ho. Okay. E wo ho pa. Na se ya na me no wo kasai no. Okay. Enti Mame family dear no entudwa. Okay. Enti say wo hia your officer. Wo frɛ a meba be fawo. E wo for janso ho nam de wakɔ office ho. Na enkomo bia ana say hwehwemu bia pese wo hu no. Enya nkyeremu bia ye. Nkyeremu bia wo hia no. Ye de ama. Won saka. Amanfo be frɛ wo pa. Okay. Enti Enti meme de no 0244 054 365 024 054 365 me pamcho no ya bana number me pacho okay me pacho office line no okay. Saka Okay 0322 39 61 14 repeat ba me bio 0322 39 61 14 Patch office line no. Enti any other enquiry bia wo pesa wo ye no wo be frɛ office line no Loretta dia na obeka atwa to krakra na yes sorry Inti de meka twa to ne se ochina ye hwe munim se mu nyina mu bra mu be hia yen MPR for na yen register mu na yen room na musum din enko aban krata mu damase even for awie ye be damase ene mo adaje amonya no mo ba be kyerɛkyerɛ no mu sei di akyerɛ ye Nyankopɔn ya adom a aduadifo akuafo adrobafo mazifo ye nyina ai beba yenso ya ba betie mu nkyerɛkyerɛ de bi Yankopon Israel. Yeah, that was it. Good. Arafo, enawiai enkomo we yenkomo hwam. Ye ne the National Pensions Regulatory Authority. MPR empanyimfo ena enawiai yahia na ya bonkomo ya kade ye onipa ye de akyerɛ ho. Na sa mobile pension education caravan ya won mo ahya pension on the wheels no e kire Nyankopon ya adom a ye cultural center anopa na wotwempa mu wo de anopa tututu de nka duru ho na wuduru ho ntem a na ebeboa wo ama bibia anso aye ntentem ye nyina ye mfa ye ho nhye sa 3-tier pension scheme mu na moa yen ye nwini ye daachi ho onua na ye ndaachi yen dache anya no emfia duosia aduoso beba ubedru hono sebe ebia na ubebi kura mfiu hono beboa wo ama wa rely on sensika we ama aboa wo adofo ha ye 102.9 aha ye Otec Asem Beba Dabi dwumade no eto aso Krobea Asante Asem Beba Dabi akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro
Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Okay, out of 4, yes, some of my qua baby. Sabre Premono ato apa hunsima aduanan miensa. Asem Beba Dabi no ena ye koso no. Na ena wiai sene monitua na munim sene ye dwono no. Ena nso ye ba besom awie ma bedwafo wa ha. Oba de achiame wa ha. Eja kwame enso e wa ha. Kai na hyade nso sa adofo ne ade hia wonom nso ta ye chiri ewo dwumadie mu no. Onum nyina nso eta ye chiri pampia ena wiai ye ba besom. Abedwafo oba de achiame akwa ye ja akra what to say Yankopon adom me ho pa na adom nso me ho dey ene eye wuku ada sa ene nso ye hia ye ba besom ensam nso de ebi wo ho ensam wo ho ene yi otumfo rada ba atase ya se be call ma pro ba na dwono anopetutu a mi fira proboni mu na makofie se me kwa akoboabo me ho na maba no na mhu se ka bi aboma me bi da ho anope ya asia ya otu for about ka abono aseni oda ho no kai unsura nka abeka se minsura nka meka se wo wu no da ho did you yes o hwa we nu kra obo no wa amfa no wa jan ho ko obo no otwam ko enti wa bona to ko wa bona to ko se ade aba ko nso a aye hu se ya ye ahomachi tututu nante won se nra me ka kire mo se kwasi ada no abrepo ha kotoko residence animu hodomo area ho na ho nso maami a wototo kokko Roma ni maami ka free na wra na soa no wo bono na afa no kra e bia na wangu wonfa dwane wonfa obedwane wonfa onim so wofa wo no koboka na wuwu nso a yebeka se wo na akun ontie ne na wuwu nso kra na se wanfa wo no nso se yehu no na se wafa ni nyina udi sa abone no dini se nya me hwe wo wo ka se kan ko na di obi di kun obi a wadi awu so wa bono on try so obeji nipa ne nkwa edukura ye enya wonfom so ana by mistake card ye bibi atimisi ye bibi mi ehu se enya wo pese hukum nipa na emom asem na aba na de oja no reje se ye wo tension se wo pese hukum no ko se wa anya bibi ase obetimi de age ne nkwa se wo he da se obeku no enti ebino no eja ko be ho te sai na dumara ko masebro no na ya bedan nyame na na ya midweek na ya Wednesday edru midweek nso sei ya ne munsam no ye bebre enenso ya hia ye ba besom na enesom a ye ba besom no adofo ensem wo ho ensem ni bi wo ho a sebe wa wote a utumi hu se ade we de senke nsesesi enso na si o na si da bia ya me de sa asem we ya futuo e de ma menua no mo ma enye bibia nti o eye de mahunu hwe ye nananom enka atete no ho na wo no mo wo botaye nti a na ono mo kase oba de oni be ma ba ko weye ne nananom wo botaye o untie sa wote wa wadiem ana wade na se na bia wo ne be ba na wo mienu miensa empo ba kumpo na wo ko nana ho na wo ka kire wo nana se na nei tetefo asem na me kan wo maami enye nemre maami me pese me kunu me ni jai onim panyini no obeka kire wo se enyai wate enkwada ni nti sa enkwada ni nti a na mpanyimfo ne ka no eya na ye woni pa bia ono mo dwene se bia be ma no be hwe enkwada no a enti na wo na still wo kan wa hyem ye na dwene enkwada ne ho nya sa nti a o enkwada ni nti no e wo different meanings hwe ye wo maamia woni mema different and awo sa go for no ho
maame a one mema different na wo no se awurade nyankopon ammem sa nkofo no o ma dwen nye pe we de ne de nam ha na we de ne de nam ha me bedi dwuma yi Asem Beba Dabi ahai kura ya ye ba enye mfie nkro ni akire nie emfie nkro ni akire nie o ye ba ha na anu ya o machini o machini dwuma di amedie madi ache o emfie nkro Otec ha kakra ya ye ba ye o na anu ya emfie nkro ene ye wom yi ansa na emfie nkro ni beduru no munsantie o na makọ woboase Shaft FM ehwa na menamo ye na sabre koyodwa ntoa na ne hosu morning show wo ho amrado na nipa no produce wo ye news editor wo ho ne efre no Malik ono ana na ye news editor nam ka news reporting am de be ye news caster ka news wo ha ye ena ano eni se hwido yam kwahye se hwioso nso me kwahye ho sa kakra sa na mfiri se hwioso ena mba kumase na me be hye Metro FM ha anonso metro kra de ya anhada se free Krapa Street ye be hye metro asi free Otec FM ha ena metro fu adaka no mahuzi ye tutugu Otec ncha ha ene gu ho no enum ni eka news no sa bre news casters ya metro fa ye me kunadu kofia pia ensia pia akua sieduwa okyeremaba hani ya best start metro news no efri adaka ni mu wa ha o then nene ma say na ba bia me best start metro free ya me say kwa akotwa me ho asa ba enam de aba betna hayi enti se me ka kire wo se dwumadi amadi yi emfinhia duomu ni akire ena mananti mu a sabe minim de meka enkwada ya ma me no mo kase enkwada ni nti oba woni be makro a esono nkwada adwen ena sa woni be mema hodo ebia mema mienu mema miensa mema nan abra nkwada na nkasa hie fa adwen no o madwene nkosayem unim obi adwene baabia wo firi o anko yese o papa banimenti ena ebia wo ka sei de kyereme se wahu enti ma eya amontomo boase ewo nuoma bi mu na ma antomo boase ewo nuoma bi mu na koye pan wa ha enti mpanini se wo ba wo ne mema miensa kora wo no nkasa ba ne yenware no wo ne mema weyawo ne ma miensa no obi anko ne papa sa ba ne yenware no ye kase sa ba na bobutia yenware no so ko ware sa ba na wo sontansa chen wo twe hunwi enka tete no ne nemre no na ase nipa no yemfa hwe nyehwe yemfa boga nya swan enti wo behwe no obi ne ho akwa wuram wodi ko wuram nene wonyanko beyi ni tiapie ba bi aduro no kyeso wotena ho anu owu saa wo saa hawo na wakofa ato ne ho so no emu enti onipa da sani eya tu hofo na tu hofo a ebeboa awiai adofo ye hia ye besom owura be fidie no na yeni nkomo me nkomo edikan eye krachi bia waba yanim ha ewo afidie iso na minuanom amaba YouTube no so nyina amo chia me nyina me chia mo na naboadu mehu se owo ahoma ne so nyankopon hia why na wanya okese all the way from United States of America KKN owo Germany Den Haag mete won kan chepa ada wo kohye he KKN ewie ye mo akwaba ogoromensa esu anwunufo na wie yatemonka yehu se ne monso mo aba beduru na ogoromensa nyankopon hyirawo na wo hyira manso asu anwunufo nyina mechiachia mo ebusa se mompo no emu etesei na George na frifa osena na ya Krobea Asante no abedwafo na monso mo wotesei Awurade nyankopon ya dum wo ma me George na yenso ye ho ye pa wose akra Krobea na mehwemo every Ghana ha God bless you and your team because I came back to Ghana. Hey, what Ghana? Ya behwe ye wate. Ya behwe ye. Na yadofo ba no behwe ye si ya ni eneje. Philip Frimpong. Osi akra Krobea Filipo kwa Africa sem na namenso me wa ha madjon.
yankopon shira me ame ba frempon manso e cha filers wone me maame ante Mary jeni sofo no Nana Krobea wonu tie mo pa enele mehu se won so all the way from Atlanta or say good morning Nana Krobea and the United States of America Atlanta for yenso ya bade mu ha yesre yankopon ni shira na ho den na ho bambo eni ne nyinkyere ena wiei enkoso aden kamo enenso adofo ye bana ya besom krache akwaba o target ni mompaja nkosoro kakrama no na afi moma onfa na no men na umwe na no enkasa memem sebe ya adofo a etie no enso ebete udi de se miwura akwasisa akode akwasi ufri he ufri ebuakwa agogo na ate he beti ebuakwa agogo ha ebuakwa agogo adwuma be na ayo akwasi driver ni uchi free he kwa he ebuakwa tu agogo kasagu we ni ebuakwa tu agogo for one no ben ha no aha we no na ode one no behwe so ebuakwa tu agogo wo de wuntwim makrom o we ka sa wo ye keti afo ni bia nke neme no de because akwane so pa the driver for ye pa was akwane so no adroba for etwika free abuakwa eba ketia in fact where we ye say no adroba for sebe eya amonwene ye passenger for ni ho enioma amoyo no monka hunu za munsum ye nipa o ma me bi ye nipa o papa bi ye nipa unu ya bi nso ye nipa driver for ni mate for the mode ye passenger for nan say me to de bia me kan bi mamo pa enya asam ketwa ba se say dia ba bi amo ye kono trapo sa kwan yi so akra chi free oba ye wono ni tie ye eni se wotwi kwa agogo wontwi makrom enkene wono nka matimi ye hwia no oh wo be free abua kwa pa se obetumi aba be dru ketia no na bra wa brem nya asam ketwa wonu gina bua kwa wolodu market ya straight o wo be yeta no so no be ye sofo line ansa no be free sofo line hokra no wa hwe ya wonsa nka keti ya straight no o say ba be bo ba bi foforo waho sa dia ne dia droba for yesra mo hwa ni omaye waho ai se Kenya ase kwan yi so wonso sa o wo fira brem ba keja ase pa ayi wo ba keti o enso wonya ne sa da wo be lodu ebia abrem no akasa me ko ese junction wo be si wo ese junction no akasa me ko airport runabout wo be si wo airport runabout ansa no akasa me ba ketia adai se hwini be kasa nzio na driver for say mo suffocate ye passengers sa won adu anwumre kura de ne kankan se free no mienu se wo mo starting dam awia gedegede bia no miensa no nan se fair no eye force the 50 pesos obeka kire say baabi a obesi bia ye 10 cedi adai dia wudie ne kro no sam na mo ye nsa no adai wudie ne kro no sam ba na mo ye nsa no adroba fo binom sabe mo ampanyimfo entumu ba mo hyeda tenase eye mo nhyehyɛ ye de ba ma passenger fo nyina so gitum nanu ente so ba ye mo gina mo na so ka asa mo ente so ampani ampa mo ente so na mo de muru afisa mo nso ye dipa de bi to da bi aya na mo nso mo nwini nipa ho kakra na mo nso anipa akira bi woda ho anipa de befa wo se adroba fo nioma bo be ye de gina mo so kira sa memi ye dwadini na mi firi dwoso mi firi abrem Kenya ase mi firi abuakwa ena me ba kumase mi firi makro ene nende de kronoma francho ena me ba na mabo me short sad ma ba bedura me ba paper wey senkese se bia me dige wan sidia me lorry fair na me nso me tuatua ne short no me de me de be to so saa de no so nzu be yi akọ ofie wo yire be badwom waho enti wo be gye wa ha de wo mia obi na wa mu obi ho antoni nti obi so ma ho nto waho adoba fo adwomboni abam trim nansan adwomboni abam trim nansan oh monsesa ani nyina ne yaka aban na ne yede so bo ne bo no monsesa yetumi nya bas ya aban de yede beba ye hweso ye sabe na tibon kosofo bi abegye aboso ye bedi hu sika ye nsiesie na bas na ye tantan wo ko butu kwa ne yakasa kofo sa bas na wonfo
de ya ban de ntio ye hwe so ye nkanye ne say sa ne omanioma we elsewhere wo kwa ayi akwa grass nkwa wo se tambia na ababa ne nam na nam 1 minute bia na nam enti sanke wo bas se nka namu sa namu a nka trotrofo betumi abo sa dwawe nko lodu free Kenya afia nko beba krom wo lodu free dwoso nko beba krom na anu awre hosem bi esi wa dwoso station ahonam hu se trotrofo bi mu a wa dwoso side ho nso ye nipa bodefo mo ye nipa bodefo a hwe vozi fo ebi ena se nkofo ne keka wo mo hu bomo nipa be se numu asensia ena wo nso begina ho ena wo ka se trotro ne se won wo lodu kwa mo fomesa yo wo gina dwoso o wo lodu kwa mo fomesa he adroba fo ni medifo bitimoten wo gina dwoso lodu kwa mo fomesa wo be gina lodu kwa mo fomesa wie no asa ba be gina fomesa lodu odiom wasa ba be lodu odiom awie no asa be lodu to take wa be dru take no afen wo ba be chekumasi no aba agunaga jansen ansa na watoa so wo be kromu adai enti vozi fo be gina ho na vozi fo ne say ye de krom straight momafo normal fair krom straight enti the more na ni bo vozi sia obia ne do na fair trotro for no ma diga aha na mo mu lodu ahaya yi mu station munzo mu refi ewa juso say ho na mo nsumu gina no ye bus stop na mo mu gina ya mo yes how ni nyina supposed for hwena no o juso MTT for mo hwena no ena ya nkofo we gina wo mo yes how ne ma we nyina ni nyina mo hwe wo mo na don't blame you, I blame the shadow boys no na adwomponi wo mutima to the extent say wono a wonko payment ni bi ni o wogina ho say me ye shadow boy enti obegina be ye tag they cut just straight waka straight no or bought 20 cedi just straight 20 cedi no wagiwie ya no driver ni ne ti wono ne dia ma nti wono ne tefa na obenya no obema say nipa dodo na ekofo trotro do ho akere wo mo nipa bonefo maka ni se mu bedi matem emfa me ho maka no kre na tumani ase monse wate adoba fo eduru anwumre aya mudue bo monse na re ho se posifo nso che wo mo no wo je kakra ndie no wo bu afu maka tumani ase ashimu by this time trotro ni muso asopa droba no kra pese odum no manum no tie no kra no man nto wani ase na mo awo adey akwasi sa akode yes papa driver enawie yi asemu adi wa free abu akwa agogo abayedim ha no hyase bowunkuro mame ne metifo nte wase de na do nam yo penifo be da ase mamenchia Otec 1029 banyini eni se mi hunu oba bi wo mikrom abu akwa agogo no ne friend vida anane na me de odo asem to nani wote mase na me ne tenaye nti edibe busumi mienu na nyinsen baaye nti me busa na se wo firi hene na wo se wo firi adwira bonyo nti nyinsen ne mu no me pempeni photo snap beto snap na me de ensa create kan ho na me de nipa enan call ne papa panyini ho papa panyini frɛ no agya yaro owo adwira bonyo nti me kotu ne trinsa ma na me ne tie wa ago ho no mo nti ye wo bema baako ye tosu mienu no mu no ene ho ade mu akasakasa si me ne ntem na already na ye teme na na fie me na no wo me maame nko na ye wo baba ko mu nyina ye mema nti ni kunu si fie ma na ene ye me maame no me na no nko afie ena me ne atie nti ntokwasa no oyesu wutu ofri fie ho no akọ ha dan no so already na wo ma abaya no na ne bana besua adwuma wo me nua panyin ho afa ne kofisa pom nti metie na se otu kọ ha dan ne wie ya o se onware biem na ne na wo sen na me na wo mienu mema mienu okay nti onware biem afe ene abosume mienu mikra mi twa chire nti me bo na busua na mane ne maame mane na maame ka se so ka se o se onware biem a iwani ono ane maame ne ka sa akire se ne baba ne so onware biem a mitwa so to so nti mitwa so nti mo fa bi fra kontu mu bai na ote sa asem no na o se da bi mo fa ase no me hwe ma
wo ha na emmoa wo nti mehwe na maka asɛm no na masemati nti ɔka asɛm no ɛma yɛ saa tena biom sɛ ɔtetena bɛ afene abosomienu na wakwa mu obi ne nada ɔbaa no so wɔyɛ baasareni ɔbaa ne yɛ baasareni enti wo ne ne ntɛm tee bɛ abosomi mmienu no afene abosomi mmienu no ansa ndi ɔbɛwe bi 1 year 2 months toaso sɛ na wakwa mu obi afa no ɛna mo ɔfa mo ka saa asɛm no ɔmo so no deɛ memete ya na deɛ memenim no sɛ woyɛ saa deɛ no na wopɛsa no bɛma no ahyia gye sɛ wokɔ fie mu woyɛ amammerɛ ne amanneɛ bi ma mo nti mene ne ɛtena yɛ ama nyinsɛn foforɔ saa baeɛ ɛna wɔwo wɔ baa nti wɔwo wɔ baa na korɔ no nya abosomi num no na ɔkɔ akɔda nyame ase nti ne wɔfiri abua kwa agogo hɔ nom aba abua kwa nti ɛhɔ a na wɔsɛ biribi bɔɔ ne yam nti biribi bɔɔ ne yam no mede wanka nkyerɛ me nti mene ne tia na korɔ no nya bɛɛ bosome bɛɛ nwɔtwe ɛkɔ afe no mu no ɛna wɔsɛ wɔhunu sɛ ɔmu ne nsa na memɛ ne sika sɛ gye ne fa kɔ hospital na ɛkɔ check me ɛhwɛ nti ɔkɔɛ na ɔbaa ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem ɔsan nyem biem me so already me so entaafo 2 ahodo 2 ɔmo akyi tawia no so yɛ 2 saa wo nyina ɔmo ne di machi nti ɔkɔbaa na ɔsɛ doctor sɛ ɔnyem entaafo ana me sɛ okay mati nti na ɛnsene mitirim na ɔyɛ kɛse na ne naase ɛtaatai ɔnyem entaafo ɛna ɔtaatai nti na ɛnsene mitirim na mebɔɔ me maame amaneɛ mabrɛ wa so me maame gu ntam nti mabrɛ wa na hwɛ me maame panyin na ɔhwɛ me no wɔyɛ sɔfo maame nti mebɔɔ no amaneɛ no wɔse daabi ɛnyɛ nyinsɛn yɛsto na ɛkɔ so na ɔgye me sika nyinaa kɔ hospital antrɛta sɛ ɛwɔ abuakɔ health center nti da koro no ɔkɔɛ na ɔbaeɛ na ɔbɛka kyerɛ m sɛ doctor se nyinsɛn no nyɛ nti ɔbɛyɛ ne DNC ɛnam sɛ mate ɛhɔ anam sɛ DNC no wɔsɛ yɛ sɛe ɛna wɔsɛ yɛ 900 cedis ɛhɔ anam kɔpɛ 1000 cedis na mede maa no ɛna ɔde kɔ nti ɔbaeɛ na mebusan sɛ wokɔɛ doctor sɛ adeɛ kyia no wɔba nam sɛ asɛm bɛɛ biom adeɛ kyia ɔsa kɔ ɔbaeɛ doctor sɛ nyinsɛn ne yɛ na ɔtwe ho nso fi nam sɛ asɛm bɛɛ na ɔpɛ sɛ wɔka kyerɛ me no nyinsɛn ne yɛ wɔtwe ho nso fi nam sɛ ɔbaa nyem a na wodeɛ no ɛka tua na ɛdeɛ na doctor anya ɛkwan atwe ho nso fi no mente ase nti na mene ne tete hɔ no ma fe wɔse wɔnyem na furu kwa na ɛkɔ soro ne nan nifa sei ɛtaatai kɔ soro a nti da koro mapie last year August 25 mapie ayeforo bi wɔ yɛ mantam hɔ no nti meso meteme na fie na wɔn so temi sister fie ɛwɔ kuro na mu emu nwa bɛɛ sɛ ofiri ɛkɔ runabout yi so nti ɛhɔ na menya phone call sɛ membra mebaayɛ a yɛsɛ ne condition nyɛ na yɛmfa no kɔ hospital wɔ bɔkɔ health center ɛhɔ nti ne wɔmmɔdi kaa koraa de naba ɛhɔ a yɛbaayɛ a doctor se ɛnyɛ yɛmfa no kɔ sintress anaasɛ kɔmfɔnɔkye ɛna yɛde ne baayɛ nti yɛde ne baayɛ no afei doctor busan sɛ deɛ na ɛyɛ nam sɛ doctor menim ade koraa ɛyɛ no ɔse wɔnyem nti sintress hospital hɔ na mehunu sɛ ɛnyɛ nyinsɛn nti nurse fo busan sɛ wɔnyem ɛna ɔse menyem ɔbaa naa ɛso na ɔgye me ho sika ɛde kɔ hospital sɛ ɔgye sika no firi fie no wɔforo ka firi agogo hɔ nom na ɔba abua kɔ a na wɔbɛtena baabi nti sintress government hospital na menim sɛ mehunu sɛ maternity book kora ɔni bi ɔne ɔgye wo sika ba antenental sɛ ɔnyem ɔse doctor nso aka kyerɛ ne sɛ ɔnyem akyire wɔse yɛse yɛnyɛ nyinsɛn enti yɛkɔyɛ DNC nyinsɛn ne nyɛ afei deɛ DNC na ma so yɛse wɔkɔtwe nyinsɛn ne ho nso fii watwe agye wo taase adi ɛna adena ba bɛdu sintrɛ so na afei deɛ doctor se yɛnyɛ nyinsɛn toa so ɛhɔ a na mede ne baa kɔmfɔnɔkye nti ɛhɔ a na emergency yɛwura hɔ no ma no mu sɛ me sɛ ɛdeɛ na ɛnam sɛ doctor wɔse wɔnyem mate menim sɛ de sitiɛ ɛhɔ na menim ɛwura red nti emergency yɛdi 16 days wɔ hɔ no mu ɛdeɛ meba nyina na sika hebotom nyina yɛ 600 cedis obi ba mentimi ma wongu ɛdeɛ bosea deɛ menkyɛ bosea to the sense kasaguwe afei so na afei kora na me ho kora meti because wasɛ me sɛ kurom hɔ me na mabɔ ne dua me so edua me ma obi da for emergency wɔ mehwɛ no ɛma na ho tɔɔ no yiyi ne ba fie ne nan kuro mehwɛ no metɔ lesporin ne gostro ne nneɛma saa hwɛ ne saa busumi num
asa bosumi nsia ti da kro no kra me se okọ ne papa ma ewo yeji pran ne papa ma yeji pran ti na menene e bucket for na no nya afe ne oba ba akopɛ na oda mema 5 mu no one ne wo masai na wodi ka wo miensa na menene wo miensa omu ye mema de ka ho mema 5 wo ne wo de na ka ho asem menene wo 3 one ne wo 3 mema mienu oba ba akọ to aso enti wodi oba ne koi e ko ye agipran ho se ne papa ma bi wo ho no to kwakọ stra already house Krobea na makọ open oba ne papa wu ye no me ko ho no mo e ma ensewa de bibia me ko ye ni bi enti edi be na otwemienu na won frem house network head ni house edi be na otwemienu ena me nya afon ko ahomache se oba na wu okone papa ma ho oba na ko wu edi na otwemienu fauti bra aha eni e frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ oba na ko wu na ye da me da ahomache be 5 o'clock enti me wo ho no ma me enti ade che juada na bofo free edwura be ka kyerɛ me sɛ oyere no kɔ ne nuam ho no ma ho akɔwu enti na sɛ ebrada me kɔ no mu yɛ amamra ne amane o so mu yɛ opa ema ne konkomafo na oba ne ba asare ni enti me kɔe enti me kɔ sɛ oba no kɔ ɔkɔ kam ho nsɛm basa kyerɛ ne nuam mema mo ɛwɔ yeji pran ho no mo no a kuro de fro faaman aba ase kwan ne fa ko pie kentampo wako kam ho se basa kire wo mu enti me kɔ ya anwumre me kodu ho no ebnada anwumre be 9 me dama ade achi enti wokuada omu yi mo mamre ne o mamane ne wie no ɛna ne nua panyin no ka kyerɛ me sɛ mami ni di krom ho no mo o mamre na o mbɛyɛ no mami ntɔria ne wo krom ho no mu na me nkɔ kro foforo to aso senka Otec ya mami ntɔria ne wo kro ha se me nkɔ de kyɛm so enti da no enidi wo faaman ho ni di wo faaman ho kokura to aso enti me so me kokura to aso saa no o mamre ne kyerɛ okay to aso enti me kɔ me na nkwa ho a me kɔ na man bi hia me no busam sɛ abrante wo kɔ na me sɛ me kokura to aso na me na me yere free kuma se oba be wuye no enti omo amamre na omo ye no omo se ma me ni di kroma se no mo no se o ense sɛ ofa kwan ho ofa fom na ho ba bi esi wo yere no enti kɔ ho na moto bi etwam na ogina na ma me na me froye na wode me kɔ Krobea ko a eto aso eduro na aduane ni ho kro no fro hia ya ana menye aduane tim sɛ gina ho na kai bi se etwam na me gina kai no ana kai na fa me no buza bra wo kɔ na me se me kɔ Krobea to aso na me yira be wuwo efiri kuma se bo kwa be wuwo Krobea esi so fa man no so nti amamre no mo mane ye no mo se ma me ni di wa ase no mo nti me kɔ Krobea to aso yi ana wo se wo firi he na mo se me firi bo kwa go ana wo se me kura me firi atwoma kuropɔn sɛ mabɔ mani wɔ hɔ abɔ mani hɔ na bla na de me kɔɔye to de me kɔɔye no ɛhɔ na wɔkyerɛ me sɛ aduane we di obeti me di me to bi di ye no a mo na ɔkɔ kuro ne tiri ti ɔbaa na ɔsa fa me na wɔde me ba fa man hɔ no mo saa bla no so na ɔmo yɛ kwan road construction na ɔyɛ driver pickup driver okay nti bla no ɛfa me na wɔde me si ye na me kɔ fie o ti ade akyi ya wada anopa na me yɛ sɛ da bi ɛkɔ akɔkyia me nkontafo no ne abusua no na enkomo bi wo no ma enkomo bi wo no ma yedi nti me kɔkye mo no pa 7 na 7 na me chia wo mu wie no ɛna wo se wo mu di nkomo nti wo mu wie wo be frɛ na me no abusua na e baaye no e di nkomo already me kɔso me de mema me no firi kuma se ebu akɔ wo no mo ekɔyi nti ebo 11:30 na abusua no nkomo na wo mu die na wo mu ni nkomo ni wie ana pa 11:30 ekɔbɔ to no mu ni nkomo ni wie ɛhɔ na sɛ na ɔmo bɔpɔ sɛ ɔmo ba bɛ bomia ama mewu ɔmo bɛ bomia ama mewu nti hɔ na baako sɔre na wɔyɛ sɛ de wɔkɔdwo nso no minim ni da ɛna wɔbɛka kyerɛ ɔbaa ne nuanom sɛ monka kyerɛ bɛrima no sɛ onwane mfiri ase no mo na ɛpɔ sɛ no ɔmo bɔ ti na firi anɔpa 7 a ɔbɛkyia yɛ no 11:30 ɔmo ni nkɔmɔ ne nwie no na ebi mo si daabi ebi mo si ane ebi mo si daabi ebi mo si ane wɔn bɛ so wɔn bo wɔ faaman hokume ɛna baako afɛ akyire abɛte ho nti atade yɛ hyɛme ne damre no ɔbaa no kɔɛ ɔde ɔbaa ketewa no kɔɛ no kɔwuye na waka ɔmo fie nti na mo so mete fifoforom de hɔ ana mɛma mmienu nam de mfiri abuo kɔ akɔkɔɔyɛ no mekɔ frɛ wɔ mu ma meyere ne nuanom kɔ frɛ wɔ mu sɛ mommra
nti atade ye hye wo mo di agro wo krom ho efia wo ho ye fi no na me no di dwane ye e free farmer ho ekopie banankwanta ho banankwanta no driver ni na oye road construction ono a meduro na wosi ho no ho na me ma me saso na osi ade na me se mpache obra ti oba na me se bra wa mo me se na mate ahwa na o mokume me so me free kumase na wose ko me wa be fa ho na ofa me kopie banankwanta wone sa nipa mienu no me ne sa me ma mienu ene mabusuafo mienu e ko ye no okay enti na oba na ka krom ho ketwa na ko nti ebo awia 130 wo pam ne medi adi nkomo no wo mu hweme no o mu hume to mu hweme o mu hume krom ho na o mu tu moto e chesi ba plan akwa no so se obi abawia nkola mienu ti damre no me manfa se me fa wo de nkwala ni firi kumase ha ne koy me ma mienu firi kumase na koy na wo san de omo ba no omo no aya allegation say wo abawia nkwala mienu se obo peme na omo no me ahia edi nkomo na num na ayento kwa no mu di abome ti hona ba ko be yi me yire ne nua no asutire se matiase enti om di moto ni chase no kan to aso ho na mre no na ba bi ekwan mu fa aso no nye hona me fa ye okay se be free mensia ne ba ya ene ba Otec ya manfa na ko me fa de chem so ha ne ko airport roundabout ena me ko ye okay enti emro mu hwem no mu hume enti me de medwane aba betena abuwa kwa gogo enti ho na mase busuafo no ti me yere busuafo no ti ye no ene ma me no tu ana mo so be ko no kwakwaje oba ketewa no hwan ne ko ho mase ba no o yere ne maame me yere ne maame ene ko fa man ho so okoje ne na aba ketewa no okodi 3 days say me yire no papa ba ne se onfa akora ne man ne emfa ne man china na oba na akora ni ho no ma etuo beto enti maame no sa san bai ti me frɛ maame na me maame ne pressure sa asew me ba no ohia me o anya wotre me pese be manso ahwa na wa firim me pese be manso ahwa na akora na firim oba ba ko ka me ma 5 no me sa asew wonu obusu mo na mbesu mo na mbebɔ mane mosu mi fidie ma makoto fidie mu ama fidie na enyime me ba ka ho na no obusu no be ka bo makoje me ba bra me a wo ka kire se enya manso enti media mayi mani ma masene kan asara na mete ho no mudin enti August na mu oba ne nua ketewa so free fa man ho no ko ho no se okwakọ sunwan yamfo ekọ fa man ho se okwakọ je akola no okoya bla ne se wonfa ne ma no enti 27th October last year me da ho no mahoma kye na me nya phone call se kwame na ne na afre ne papa ejayaro no wadwira se me baba na wu na me ma ne kwame ni nsie no tobo kwame na ne ye hwan kwame na ne ye me yire no papa ba wo yire ne papa ba afre hwan afre ne papa ejayaro wo adwira se onfre me kanche se me ba na wu na me ma ne kwame wo nsie no ndi papa de kan of sa kire me phone so na ahomache be 5 na ma ye din of phone so ma papa ne mu aye enti no krenya mienu because anyam ya na meboa ebom ya de kora tedi be bo so me ko so me no nye se da bi papa wo mai panyini be 90 years ya ate 7 of TNT ma me ntu na won ko adwira ho na me ko busa papa no timi tu na mo efa me yonko ba ko e de ko adwira ho no mo e ko busa papa na papa se aso metina tesem se wafra besi obi se onfre me kanchem se akora na wu na me man kwa mani nsie no akora no se ye wo dia enya me dia enti se kwa me na ne se akora na wu ampa ama wo no se obesie no a enti de emra na kite na ba bia na meko bia won se be kan obabia no fa no ko na me da papa na se na me da mani na me ba ekumase enti papa de na me hwa se papa no kora be sa afre bibium ma hwa ni mo papa na mfre na papa ne bumbe ka kite me se etisa senka akora na wu senka kwame na ne ba ne nche papa asem se na aba na akora ne papa kora okumase ya mpempanimfo nko ka bibi nkyere ne papa no afo na ne behu se atesem a wote ye no eye no kore ana se enye no kore ablante ne te ho no adwodwu na bojusem ada ebesi ne bosumi nsia na ebeyi kwame na ne busuo pese me ba no me wogidi se me ba no ngui o atrete me se me nya number na me fere o ka kire me se mimi ni ba bia ho no mo eda me ba na nya 2 years
oba ne wu ye ma 4 months be ka ma ba nya 2 years pepepe na me nya number na me friend o ka kyerɛ me sɛ mimi ni ba bia wo ne hɔnom nti me ma dadwene ho anam sɛ da bi me ntra mo bi mfa me de hia na sɛ ɛte saa mpa a kwame na sɛ me bɛwu a kwame na oni tumi sɛ osie me ba nti na yɛ sɛ me ba na bɛtum anim na mmoa ne akwankyerɛ mbɛ kyerɛ me a me nsa bɛka me ba no anaasɛ sɛ wɔse me ba na wu a na wɔasie na Ghana mmara sesɛn ɛno nti na ma me ba wɔ anim ɛna wie ei ɛdi ɛsansam na ɛna mete ne saa no wedi ɛsɛ how wɔwura tubu pran ɛnyɛ kurokuma yakɔ ame wo na anim mpɔtam hɔ sabe pran yɛagyi pran ansa na wakɔ faa man hɔ yɛagyi nyɛ kuro ketewa pran hɔ no nyɛ kuro ketewa enti sɛ faa man no na ɛyɛ kuro ketewa ɛyɛ kuro a mokɔɔyɛ a saa berɛ a wowunya tip off yɛnyawa a yɛbɛkum enti dwane no ade na woanwane ankɔ post station sɛ bi a pran anaa yɛagyi no wankɔ yɛ case ya ma posi mema anka ho amagye wo ba anka ho no wamfa na amakuba se na udwane gya wo ba no ho yo panyi me da ase de tie ne sɛ me yɛ hɔho menim hɔ sɛ police station sɛ bonkum ana ni fa emra me information ba sɛ udwane sɛ me dwane agye me kra nkwa menim hɔ sɛ me nwane anye me kra nkwa na da bibi yɛ me a ayakora bi kora na sa post for bi kora na omkora omunim wo mu nti me dwane sɛ megye me kra nkwa nti ɛma ne ka oba no ɔno oba no ma me yɛ sɛ mase ba no yɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔgye akola no kɔme na ne sɛ ɔmfa akola ne ma na tumi bɛn no ɔno kwa me anane no wɔwɔ se ne wo wase ba de nti ɔka so ɔmfa akola ne ma no akyɛ menim wote wo ba ne yadeɛ mantene nka menya namba kola me frɛ na wɔka kyerɛ me sɛ mimi ni baabi a wɔ hɔ no mu wote sɛ wɔyare manteda na sɛneɛ wase baba yaro agya yaro ɛfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ yɛsɛ wo ba na wu no wobusa baba agya yaro ne sɛ agyei kwame ana ne frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ me ba ne yare da na wobusa no mebusa no wɔse wɔ no koraa no frɛ no koraa wɔfrɛ bɛsi obi so ɔfrɛ bɛsi efie papa no timu ne papa no panyin no timu sɛ ɔnka kyerɛ papa no sɛ me ba na wu na papa no ma no kwama no nsie no na papa no ka kyerɛ sɛ akora no nyɛ ne dia ne papa wɔ kumase nti wɔmɛsɛ no bɔbɔ wɔmɛsɛ no ka kyerɛ ne papa wɔ kumase nsa na wɔsie no ɛyi kwame anane saa wakonta no wɔyɛ hwan wɔ faaman hɔ ɔsɛ deɛ mete yɛ ansɛ ɔsɛ yɛabɔ no kɔnkɔmafoɔ hene ketewa bi wɔ akura no ase nti na wɔde sa ne ho samana hene wɔyɛ kɔnkɔma hene ɛwɔ faaman no kurom hɔ ɛna wɔde bɔ ne ho samana ne wɔ kurom hɔ no mu enti sɛsei wɔno kɔnkɔma hene no a ɔno wɔ faaman hɔ no ɛse ɔba no wawu simple just like that enti wo kwan a yɛfa so a yɛsie wo yere ne koraa wahu mahu no enipa no a ɔbɛtee toɔ ɛde ma wo yere nua maa no wohunu saa nipa korɔ saa nipa no menim no onim no menim no na how sure ɛna na woyɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn bɔpɔ sɛ yɛde ntɔkɔ ɛbɛfɔrefɔre ne aboaku me yere busuafoɔ no a ɔmo kaa hɔ no me yere busuafoɔ no ɛmaaya na ɔmo wɔ hɔ no ɔmo na yi ka kyerɛ me sɛ ɔmo moto akyesi wɔ ɛkwan na me fa so free plan ba fa man hɔ no a ɔmo hwehwɛ me da mmerɛ na me manfa fa man ansa ma plan hɔ no me fa abase zamana makwan no ebepie kentampɔ me yere busuafoɔ no a ɔmo hɔ no ɔmo hwɛ me na ɔmo hu me no ɛna yɛ ɔmo abusua no mu ntɔkwa a ɔmo de mo no bere kɔkɔsua me yere busuafoɔ maaya no so mo na abɔ mama nneɛma me medwane tobu owura ɛdeɛ paa na wo yere ne kɔɔ faaman hɔ no wɔkɔ keka yɛ nti a ne wachi na busuafoɔ bɛbɔ pɔ sɛ yɛ pɛ waku deɛ tie nie me yere no ɛmra wɔ fa machi no ka sɛ nyinsɛn no me hwɛ no ma na ho tɔe na afei me kurom abuo kwa wo no wasɛ me sɛ me na mabɔ ne dua ma na yɛ saa wasɛ me kurom hɔ no nti ɔkɔ na me ka kyerɛ sɛ maame sɛ wo atrɔ na wo da bia wodie no wo nsesa de a wokɔ na wo ba me ne wo ni awade bia wale because sɛ wo se me nkɔyɛ wo ho ade na watima ma obi akɔfa abra oni akɔrɔ nyɛ wo ho ade
na hu susanso so aba wo so na me na mema ba ho ka 270 million na wo taati mi krom ho se me dia emfa nshi kwa dwunu se wo kɔ na wo ba me ware obi nti na saa na tie nti ɔkɔɛ no megiri sɛ ɔkɔ no so obewu nti ade ɔde me kɔto problem mu ɔkɔɛ tuzo pepe na fu na yɛ kɛseɛ no sɛ de no ɔnyem wo ebu kwa wo ho no mo no ɛsaa ba krom ho no ma ne brand ne kɔ bosom bi ho krom ho ɔkɔɛ na bosom ɔno na saa afrɛ ka kyɛ sɛ bosom ka kyɛ sɛ onua ba no wɔde ni picture na abɛkyerɛ wo obewu enti wo wachi na ɔfaaye no ɛna amamre ne ball no yɛ ne saa ɛna ball no na sɛ wo na onyɛ ne ho ade mede nsa kofi nti me yere no ɔpa wo yɛ mede nsa kofi makotuni tin sa ma na busua ɔpa wo yɛ no ensewa de omu jimi bi me so papa wo yɛ na busua fo bai ebe ball me nsa ama no sa ensa bode sika kro ɔsa fa bi nti ɛyɛ me yere no okay ɛna montem te afeko eni abosumi mienu ɛdeɛn na de saa ntem te ne bai ɔka sɛ me nkɔyɛ de ho ade ɛna me se mate yesi eni memu nye nti anamo metu yɛn sɛ mpaboa we kura mpaboa na me pa me nye sika na me de akɔtɔ aba beti wɔ no mu atade a na me akɔtɔ abetu abeto me di sika na ma no a sɛ ɔnye nkotua de we ka ɛnam sɛ ɔgye asabosia ne nti ada oni sika na wode mimi sika na me de ama sɛ ɔnye nkɔtɔ ade we no na wode akɔ akotua nti mimi kɔ hu na kyire no na kyɛ sɛ me hu ne to so ɔnka no kore wɔ hɔ no mo ɛde saa de a ɔnwale biem ɛna ɔsesa me nneɛma a wɔn hɔ no ɛna wɔde bɛgu me fie ɛna wɔsɛ me okrom hɔ no sɛ me nyɛ bɛma menye obia ɛde krom wɔsɛ papa nti me wɔfa mo bi ne kan na me tie sɛ na ɔkɔkɔyɛ saa de no na owura ɔba wahunu sɛ wani nokora ama wo ɛwɔ saa kwan ne so baako mienu na wo wɔfa no mo aba sɛ yɛ bɛka sɛ san te aseɛ na wo ne saa baa no nsantena wabra ɛnyɛ ɔbaa no na di dwaatoa ɛbrɛ wo wɔfa ne wabusua a ɛyɛ dɛn na wo nso te aseɛ sɛ setede wo ne gɛ ne bɛtena deɛ tie nie kasagu wenim fatibra kɔwɔti kakra me wɔfa no misua ɛna ofiri Nigeria baaye na I think na wo class 4 ɔkɔ Nigeria wa mabiem nti ɔbaaye na nanim yɛ me fɛre nti me wɔfa no kaeɛ no sɛ bɛ wɔyɛ panyin me ntimi ɛntwena no ngɔfam ɛna me kɔtie deɛ me wɔfa no kaeɛ ɛna me saa ne kɔtena bi na saa nsunsuanso wo ɛbaaye nti na saa na tie na sɛ wɔ mama mmerɛ no yɛse sɛ woyɛ ɔbaa na wo awadeɛ mu na sɛ wofa wo kuru n'akyi a ebi a bɛrima ne ma osika ana woyɛ aduane na bɛrima ne di a bɛrima ne mom na bɔ no na nyɛ ɔbaa na yɛ dɛn na we di ɔyere mepam kyɛ ɔbaa sarefo a mutie me asa to be corrected enkomo yi a media yi sɛ woyɛ baa sare ni na umbu betumi de ma fam ama me a bit of education wo mo mama mre no sɛ ɔbaa ɛbɛkɔ akɔfa ni kunachi ensunsuaso no ɛyɛ hwan so na ɛkɔ because na no ge ya de kɔ so ame dofs no ye friend say ɔyɛ die ni ni kunu ni ye die ni sɛ ɔbɛka ya ni kunu ni nye ba sare ni ɔyɛ die ni me sɛ ɔka ya na ge ne nso ye die ni because ɔno nso ye srebni saa de ɛyɛ ɔyɛ de sɛ ɔno de ɛse sɛ ɔmankwada ne ba saa ge ne nkyɛn no oyi ni sika ɛma ge ni dibia sɛ bia in the name of nkwala ne kora na ge ni dibia ɔno bɛɛma no ɛna bɛbɔ na hwe hɔ enti mpɛsɛ me hunu in this case baasarefo de no sɛ de ɛteɛ sɛ bia obi yɛ baasare ni ba na bɛɛma akɔfi akɔhu na busua ɛnse wadeɛ bra de papa wi wa yɛ bi bɛmfa nsa busua agye tum sɛ bia wo yɛ kunu na sɛ ɔbaa no ɛkɔkɔfa bɛɛma na chia ɛyɛ a ɛdeɛ na esie sɛ ba sɛ bɛɛma nsane ne tena bie mu a ɛmmɔde ba a ɛbɔ baa no ana ɛbɔ bɛɛma no Mr. if you have any idea of what I'm talking about this afternoon and you are basari man or basari woman obefre Asem Beba Dabi before line no ama me saa this very small education we ama aboaye ana say obe test e de ato me live no ase na afei yenso yehunu Asem Beba Dabi line now mbacho we basari fo nkwa na mpesa education we free
They said the onim ye basari ni, nyo bi ni ma. The onim ye basari ni. Enti number na me pesa ofresi so ma me sa education we no. 0536 222 554. 0536 222 554. Ofresi sa number we so a masa education no mame na mahu se basare for na frɛ basare for mo frɛ me na mo mame sa education we na emwa me ma bedwafo wa ha asɛm no me areho ama golden enawie you welcome mahu se enawie ohwɛ nyankopɔn hyira official jz wo ye trotro driver atasoma so osana na ya Krobea Asante enawie me nso me wo so okay mo ma nya engagement ne kakra enne me nso me monitor trotro drivers na Krobea yitio na asem na wo kan de akra asem suru abodwu so yenso ye bre mo bre de ne nso to de bia na mo ma ifo ninti shadufo no nti mo ma apobɔ no eye mo dodo enso ewo yen pasinyafo no yenso ye side okay engine room de basare ni ba kwa mame mesremo Mary basare fo so pa wo mo mpe wo mu krom din to no abrofu din po mo pa abrofu din no basare ni Mary wo hote say basare mo ya na so me pam cho basare fo amo fre bunya botre menya basare ni ba ko a wo mane so mo mame ne nkasa Mary wo te he bacha me fi yoso kunsu yoso me bacha okay ene enkomo a ye die ni epe basare education kakra we die mani nsan wo mfie sei bacha mo 45 okay ene ebi wom wadama se me ena wo Mary a wo ka sei wo ye me yere wo ye basare ni me ye santini na se abusua nimme makobo abusia ensa de amabusia edru amamre ne amane kura so abra papa free mu no ye je me sa ne omani nyina bi enti abusia efa me se me nso me ye asew ewo abusia ni mu na se ye ntamate kakra ye nyaye na wo kokofa machi na wo san ba na me ji utum sa ne wotena eba se ebo hwan yo me da se onza ba sa fo le gumu ahodo but ye trap no sa wo oba no free be ma na chi na muntamati wa kwatena so afa be ma na ebusia so ye siesie mun santena na wo ba no wa anka se o ebia me ko na ho kire ntimi ko ye sei am ye siesie a na sa wo sa baba be ma na ho a ebenya enti nanka ese oba ne ba ye no se nanka wafa be ma na chi a opamu kan ya bie wa no kakra ma me ba che nanka se so opamu kan e kire se bi amafa mi kru na chi yes na ye bibi ma onsa be ma de oye be ma de obetima akoye ani de oye be ma obetima wa do bia eti wo oba de sɛsɛnje ensa ko abusuya wo fie abusuya die tu wo ye densa ko egu ensa friends amanfo ebia na naso masi owu ye wo na naso masi wonya be ma sei munta na chi mumwa na dwuma yem na awo mu ne sikasɛm bibia nti amanfo na agekɔ nti sɛ wo koye bibi sa na sɛ wanka amea nsiesia amanfo na bɛsa bɛbɔ ti we die betumi aka sɛ in this case oba na ansa amanfo na bɛbɔ no kuni yes okay yate Mary basare ni yeda se wate etie for mesre se basare for na mahu se mo frɛ pa dodo still krebi se frɛ oh wo de mani nyina so ana me ne basare for so kasa pese amanfo hunu se bia Asem Beba Dabi dwumadie no intertrap entu de number ya am de tu dwai basare for nko a na efrɛ na matie mu adwenkyerɛ wo sa de we o me pa cha wo ye frɛ se basare ni Pacho ye frame Mwambe. Ye frau say Mwambe. Pacho. O ye basari ni. Pacho. Na what a he? Me pe ajaraja be poso kuna o kaso o hono ba no hono nsu be free.
Okay. Na wo waye basari ni sa krachi yasemi. Wo hwa mo de no embo wom se bia oba fa ni kurachi a mo wa amamre bi kire se tumi bo oba ne hwe hokuna na. Krobea de tin se kronis won mo busum kase bi wo. Ka busum ne bo krono ho ban. Ka busum no on pesi won se papa ne kan wo se wo de no ko ayi busum bi won. Ka busum no odi bwane a anaso uyo ba na woni okunu ti na se o sa fa okunu chia sa krono ontimi ngam wan kana kro ontimi ngwa sa krono me ho na me free fa mai ho no ho na me free enti na nkese se oba de kura ansa no okọ saa ni nuanom ho no na nko ka no kura bi ansa. Yes wan kano kurana sana busum ne beyon ay busum ne ne sa. Okay mate mombe se na wiei onso waba yamame waba basare issue yi so na onso wabe kire wadwe na me ne basare fo nko a na ekasa me pa cha basare ni be nie pacho efrem kwame de me kwame na efrem kwame na bi anto aso bi wo ye basare ni me basare ni pa basare ni na wo de odin ye kwame nko a me bom krom din fa ha muntimbo no na mpesa obo no promote tribe wate promote bo krom din na mintie efrem mba beturu mo wai ye bo wate bo very good yi sa komo we ya ye kan wadaru meburu won so basare adwen mu de emwa na betumi di aboa yen wa adwen mu kana mintie ode mesem tie fo mechia obi anso die tiane se on se basa fo no ewu amema ko wa wale mu a ye kone ya oba no ye mistake a obafiri na de ba ko pe wo mi se basa ni ye wa mamle bo ya e won se bo de ko na egu ni samafo gituma wo ye hwe nyi aja se sansene mekane se pito basa fo wale en pito mfumida anti jina so mame akwasi moko ya ji upito ba cha wane ya ji upito mase ni wuye no omo ji mi pito ya ji upito ya di pito ni gunza ndiye me hunu se snap ne minerals create nam ne ko enti ya ji upito ho de ya nyi mi pito na hin ya ji upito no oba na papa pa wuye no e fa my ho no ya ji upito ye memo boso bio wose se wo no so kura ya ji pito nso da sanity enti pito na de gun se bo sam for di muna na wi asamesi una na wi siasi o komentane ki ba so oba no kofo be manaki ne wa mene ko ande dia samfo no be sa ko etia enti we die wususu se nsamanfo na ako etia no ne ya de basa fo ya mamble de ho basa ni bia obaka bia etia no okay medase ene eye memfa ba eye last one oh dear yeah popular request almost a means I'm for basari ni last one me pa cha basari ni be nie hello yeah frau say basari ni be nie pa cha e fe me speaker tanobe frau say tanobe yo what he metima fonte yo ene basari nkoma ye die wo wadwen kire a wo de boa yen ne say ede titia basa for de onya ware na ofa be manaki a o ba na ebo e basa ni de o ba yem fa diversification se bibisa cultural sabro diversity edo akado sa cultural diversity no te sa de agya kwa mekan no won kan eno no ne ma oman Ghana eyefe enti medam ase basarefo a mufre ye nyina medam ase okay enti wo okọ sa ye na nke ye kwa akọpe wabo aku no sa bre na agya yaro no ote ase ejayaro wote ase na ejayaro no wote kasegu we mu ejayaro no wote adwura bonyo
ɛna ɔbaa so ko wu farman hɔ pran farman hɔ ɔbaa hobby pacha wa ma hobby ne ba wu wa ma hobby ɔyɛ man panyin bɛ 90 years okay enti oba ye no ka kire agya yaro sɛ agyi me kɔ ye na de sei na wo ba kwa me anane ɛne enipa bi bɔ ɔpɔsɛ nkɔm de ye me ne mabusua kɔ ye de tie nie me kɔ ye no me dwane ye na me ba efie no edi na ɔtwemienu ɛna me tɔ snap ɛna me kɔ dwane to a mase bɛma no agya yaro no ɛwɔ adwura bonyo hɔ sɛ papa sei na oba kɔ wu ye no me kɔ ye nanka ne nuam so mbɛyɛ me enti me serɛw ka bi ma me na gye me ba ma me papa ne so me dwa ato no mu gyensa no to hɔ sɛ ɔbɛfrɛ ne ba kwame na ne no na kwame na ne de me ba na brɛ me enti me hwɛ ni mu a na ma me hwɛ ni mu a na mente hwee ɛhɔ na me de obi number me de kwame na ne number ma obi sɛ ɔmfrɛ no nye no sɛ wɔyɛ police ni kasa sɛ ɔnye no sɛ wɔyɛ police ni enti ɔyɛ no sɛ wɔyɛ police ni na kwame na ka kyerɛ ne sɛ me maso wɔdene na me madwane akotoa ne papa agya yaro sɛ ɔnye me ba ma me na menim na ada papa no bɛwuo no ɔbɛkyerɛ me nyansa saa na ɔka kyerɛ nipa no na wɔnim sɛ nipa no so ɔyɛ me yɔnko abra ɔnyɛ police ni ɛna nipa no bɔ mamaneɛ na ada na wo nso wotena hɔ a kyerɛ sɛ na nka wobɛtumi akɔ post station akɔyɛ me ama ɔkrataa sɛ yɛ fa kɔ yɛ agyi anaa fa kɔ pran na wotena hɔ akɔsii sɛ kwame ana no bɛfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ wobɛawu afei na wutu saa deɛ nie mase baa no metu anamɔ a wɔse nyabotrɛ ɔbaa baakɔ a ɔda mmarima 5 mu mepɛ sɛ wɔbɛfiri me nsa nyabotrɛ na wɔatwi a ɛbɛte ɛna megyaeɛ mase da bia mefrɛ no na wɔka asɛm foforɔ akyerɛ da bia na wɔka wɔ na wɔka asikyire nti mehu sɛ mase no ɔnka nokorɛ nti meki attempt biara na maame no abɛgyina anim ɔna busua abɛgyina anim nti menim sɛ kwame na mpanin sɛ abufu danko na abɔdwe danko sɛ ne bugafu sɛ kora da koma ɛba fɔ menim sɛ ɔbɛwi so adwen kɛse sɛ no wɔde afa me de hye no arɔfo enti maame no stoppo do ɛdeɛ ne kɔsiiɛ sisi yɛ adeɛ ne aka akyerɛ wo die kosi ya sɛ papa na frem sɛ wɔse me ba na wu enti sɛ wo nyin ni sɛ me ba na wu die amoa na apɛ sɛ amoa onye die amoa pɛ sɛ boa mo sɛ kwame na sɛ me ba na wu a according to story no sɛ me sitie no wɔse me ba na ko wu hospital enti hospital no mo moa me na yɛnkɔ na police nchi no a na hospital wu ye no mehunu sɛ mu ye no korɛ na yɛntu funu ne onye die ne nkyerɛ sɛ me ba ni me kra na me sunsum nyin tum sɛ me ba na wu because what me fa fon ɛmfrɛ wo papa sɛ ɔnka nkyerɛ sɛ me ba na wu na wasie no abra nya wo de hye no no sɛ mpɛ de sɛ o mu na me de saa de ndi o mu ankomu ntia se sɛ o mu nua ba na wu wɔ me hɔ wɔ ebuo kwa gogo ɛna me fa fon fro mu sɛ masie no a nka o mu ntia se ɔba na yare ye no enua bia kwame na no enua bia nsi hɔ no sɛ me papa bani me na hwɛ no wɔ konfɔn ɔkye man ho tɔ no na wɔ ka me ho sɛ me kyerɛ nua me ma mo enti na me de abrɛ mpanimfo no okay ɛnawiai momma minya saa kwanyan na monhwɛ mfonyini a ekura me akwadaa no bɔne maame bo momfa saa mfonyini no ɛnto so ɛmfa ma me mesrɛ mo bra homa ne so na bɛhwɛ mfonyini ne bi sɛ yɛ a yɛkan ɔbaa na wu akwadaa no ɛwɔ fa afra akwadaa ne nana sɛ yɛnka nkyerɛ akwadaa ne papa sɛ ɔno nso ba na wu ami asie no enti saa mfonyini no momfa nto so ma me wana wɔ hɔ ɔde mfonyini na ma wɔ mo momfa nto so ma me mepa mo kyɛw bra so na bra bɛhwɛ mfonyini no ebi ɔba de akyia me ɛdeɛ na wohunu no sese ya mehu sɛ maame bi ne ne ba maame bi wa wo ne ba wa boni ti ana ɔde ayi no ayi bi na bobobobo ni ti na kyekyere asi hɔ no mu sɛ nketekyere no rebe friend rebe ai ti wo ba na krache wo yiri ni nie me ba cha ane oba no onu benya mfie sɛ me ba no maame ne wuye no nya afene ya boso me nwotwe
enti obenya asɛe na ne wɔfa ne frɛ ɔka kyerɛ sɛ wawu onya bɛ mfie mienu ne kakra ko mfie mienza akwadaa ne nie ne nkwadaa abremu nie enti mo a mo wɔ so no sɛ mo ba sese yi a yɛka sɛ mo behunu emfonyini no a yɛka ho asɛm no enie maame ne nie ɛna ne ba no nso ya sese ya yɛka kyerɛ papa ne sɛ wafiri mu no ɔno nso ɛno no akwadaa ne bɛnyini kakra no fa no to so me pa mo kyɛw deɛ nti a fa baako no deɛ ogyina hɔ no yɛyɔ ne sei ne sɛ it is alleged sɛ akwadaa na wu saa nana afrɛ nase aka kyerɛ ne sɛ nakonta se ɔnka nkyerɛ papa yi sɛ ne ba na wu akwadaa no deɛ ne ho ɔfɛ ɔba deɛ na wohunu akwadaa bi egyina hɔ ahai deɛ na wabenyini kakra yɛde na gyina akonnwa so tete hɔ akonnwa na ne yɛde kɔ school ni bi na ogyina so na yɛbɔ ne duku ɛna ɔhyɛ jeans braces na braces no wɔde ne nsa baako na ɔmo bɔ ne nsa baako na baako na ɔmo yie na deɛ ɔmo yie no wɔde ne nsa ahyɛ mu ɛna wɔhyɛ yɛ pɛn so ne yɛfrɛ no kambu na wɔhyɛ kambu hwan na twa saa mfonyini wei de ma wɔ bacho meyere na ne twae ambe na ne ho atɔ no kakra otimi sɔre nante enti wei no ɔwɔ faaman hɔ no na yɛ bua kwa agogo hɔ no mo na onya afeni abosome nsia okay deɛ mɛka sɛ fa to so na de ato so why adɔfo ne ade hyɛ moada mebro metwa me ho na maba mabedwafoɔ bɛbam ensɛmisɛ da wie wɔnom nso wɔ na wɔpɛ sɛ obisa krachi no yɛbɛma ɔno nso kwan na wabusa yɛnya ne nteɛ sɛ nkɔmɔ a yɛdi baasare nkɔmɔ yi asantema mu ha nso baasare hene ne yere ɛfrɛ sɛ nka wɔ ba so bi na nanaye fakyɛ yɛ wae fakyɛ yɛ sɛ ahoma ne kate yɛ fakyɛ yɛ wayɛ adeɛ paa no nso akyerɛ sɛ abusuakuo ne mu mpanyimfoɔ nyinaa no enso etie yɛn wɔ asantema mu yɛda mase enti ayɛ ne sei nanaye yɛbɛfrɛ okra ne agye nana nama na yɛne nana adi enkita ho happiness is free mahu sɛ waba homa ne so ɔse Mr. Krobea I love you so much udwumadie wei ɛyɛ very nice enti nana yɛ Krobea Asante memfa ni agro Mr. Happiness onso yɛda ase da bia Krobea me monitaw ɛhwɛw paa nyankopɔn nhyiraw na onye okese mati eburu Mr. Happiness nyankopɔn onye onso okese sɛ da biara da onso utie yɛn arɔfo moma memfa madwadie enkrato a edikan meba me atoa so apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye magenua wa bi abusua pomodin wo hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abaton mo manufo enu kwada wo ni fie bi ye ka o fa message Hepa so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 360 capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa.
Free no cray. Me ma Dawood 3 sister captors. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma. Na tu me se sabro so mamie. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister captors ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratuo yi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efika makama awutimi, enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra de, enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfiduduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem frise. Owo mfidi kama wodi adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina wo behu won. Ahojo da aban heye. Bi koho sisi we di oponko penentem die. Jiwanu number seka ho 0244299520 and 0266432210. Sawa chire mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Wofana se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi and Nebetremu, na Pompen and Mefos on Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefo omojo makatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo chia kwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwano. Edwano so omo main station omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so hwa. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo bompata omo ben Boss FM ewo edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampong municipal edidwai omo ben health center no. Chechire afija kwa bre omo ben police station no. Enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224. Such Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Adipaure ni krom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantem na me ho premi oh Kumasi hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasan Bebio. Aha, ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumedia no, Edna, Mwasuguswa. And now we are mutie, and now we are more hey. And then we are my bigger for ha and koma ye bui ho and se misa ornomon so e wono memma wonom sa kwanya no na wabusa owrei eyakwa me na tifo fache me ma enche bia onya butra wotie program na udini ni sen sa kwade oyire ne yare ye no o yare ye na odini koji no o ma busia asoti Eba changana me busia sote mitubo fom yunu ko bo ebusia na mane e wo adwira bonyo why na be sa ba se o ba be sra no da mitubo fo no e ko adwira bonyo ko bo ebusia na mane no already no medical telephone so dabi uka se o ba telephone so dia phone telephone so na mitubo fo ko ye no oba na busia enipa ba ko pe e na ba ho no mo e wo konfa no chi ebe hwe say de asem na o matie na ye no kre sik ono ba ye no obehwe na okobo abusia na mane obi ansi ho no mo sika wo de ma me 100 cedis ebre na oba no free ma okọ ho no wo kọ no woni hwan ne ko ne ho to no mekuro no ne na ekuro no wi ofa na bag fa ne baba no e hye na chi na okọ ye abra na onyare me ko hye ne se o free mu na okọ obi no okọ okuru mu no okọ fa ma ho no woni hwan obi so ni be ne ko ye me wo fa mu mienu na me ma mienu ne ko ye na okọ ye na amane be na mo de bo ho me ko ye me ko duru ho no ebna da nwumre be 9 nti me da ma ade achi ukuyada to ukuyada no pa no na wo be chi ame nti wo ka kire me se wo mo ye wo mama mre no mama ne nti ma me ni di krom ho no mo nti eno na me ko kura eto aso mienu kotoria ne di na no busa ase kakra se ase ne sei me musa ase se wo mama mre no kire se ma me ni di krom ho no mo ne bra panyi kwame na ne no ene ka kire me se ba bi a wo yire na be wuo no me ni di ho kronum ho mo ya mamre ne amane ye no me ni di ho no nti ne bra panyi ne bom me asa amane ye no okay nti wo kokodi di no woni sa nipa mienu ne ko ya na ene wo man ne ko ya na nko na ko ye me nko na me ko ye me sa ba beda krom ho ma ade achi biom ade achi ya wada ade wo ma na omo de omo ono om de ombetumi adidi wo de ombetumi adidi
krom ho no mo efie ho aduane but me de ma me di krom efie ho ani krom ho wo yere no ma papa no a wo se oni fie kwa animu no ayi no ba bi me pa cha da bi adenti ono wo ye man panyini wo adwura bonyo na obanse ko wu wo farman plan farman enti papa no enti ma bi na me se nua no se ono yabo ne konkomafo hene ho no mo nti ogina so sie ne nua ba no eye na mamre ne amane o de kasaguwe menhwe danim papa na wase no ne ba pa ne kwame na ne nana eye ne nua ketewa ba na wo se waji tobo eja yaro no enye ne ba pa ne kwame anane no da bi ne nua ketewa ba ne nua ketewa ba enti nya wo yere no ne nua pa eye ne papa nua ba me yere no ne nua pa ne kwame anane no omu ye jama tobo enti eja yaro no enye wo yere ne papa pa no da bi nye ne papa ne papa o papa nyini no na wo mo me koye me ko tu ni trin sana ma ne papa nyini na ne papa pa we papa na wu oh okay enti ye fa nsa ja na di wo ase na de sanity o ye panyini che oba ne papa na ngasa enti wo se ajayaro ni o le di wo papa na wo ase na de ajayaro ni ye panyini che be yire vaida na ne papa na wase ba no so ba bi mase ba na ma bi adenti ono ane ba wuo no wa ma ye ni bi ye mase ba no kwade tubo form a o meka kire me ti se abusia no be sia me hono mo ti ekwan mu kura no kwanti fi kura na me koduru ya me hu se o mu kura o ma ama damle na makoka zinsemu awie wase ba na ne ba wu no ama okfa phone friend se asewe wo na o ba wu wo nso na ti me maba yi na se ma hu o friend sa mase ba de onkuta phone on the tubo form a o be si me ye wo me kuro mabu kwa go nyisa nga yi kran kamango na matena te sem ofon so but amamre ni amane mu no ese bofo be ebe si wonti bofo ne bai mase ba no na etu bofo ma obese me tine ma me koye na obi a obesi wa yie no adenti ono wa ma yie no se me de minim se o mbehia ma o mu woni mu che me timi kodu kwanti na mu se o ma ama na amre na makokem na wa mpe huna musade ntia ama wo mo nso ama mintimi nkyire minim o mamamre ne o mama ne because me santini no muso we ye konkomafo na we ye ba santimi minim ade e wo mu yinu ntem ti na makoto mawie ti me tie sa na ese mi dwane je me krangwa ene me ma no nipa na obeka kira wo se dwane na pose na ombo no ono ye hwan minim no we hoho ona be bo me yire nua mo nketo na mane se mi nwane mfiri wo nti so obi aka se di bakro na asem na obeka na enye na kura obeja di because ye meeting ye na ye meeting hoho obi anka ho na obi fira bontia ba beka kira wo se meeting na nkofo wo ye no sei na mo ye na obi udwane ya na obi ka kira wo se di on pokro beka kira ntro na odi kira obeja di enyantro adenti enyantro adekoti enyantro de se me ba ye na kiri ba bo so me be mienu me da me so da ye na obi di me ba na breme e wo da ye ni mu enti edi bo so me mienu pepepe e na lady bi wo me kuro mabuo kwa go horo mo oba se opese okosa kuro mu horo mo enti me fa vaida me yire no ebra number ma no na me de number ne ma no ene wo frɛ no enti ma na ehunu se me na me de number ne ma no se number ne ni nua ba ne de ma na dada to ko kuro mu horo ma okɔ ade okosi blanc ma blanc ne ya ade ne ma no no ho na blanc ne di nkomo onu se ga ne nimme one ne di nkomo se ma kontan de wonya hwe na nke ye bu na tia ne keke na minua ba ne wuo woni mu ho hwenti lady ne ba no bo mama ne na mu se said ya asema metie no na eye no kore tine ma mi dwane ye already na medical dwane kore free fa my home aba bu kwa go be 2 months and sana lady ne call the lady ne call ko di 3 days o sa ba ye no ana o sa be kan sa asem na bra no woni se lady ne woni me ana o be kan na say ha said ya atesem na metie no senka manwane anka bi bone betima to me obaya open wa wie medase eja kwa me adofo eja kwa me na abusa ono nso ensem no mafia de king of mafia me etode bia I sit back and look at you say oh yeah there especially oh yeah me ma there enya wudi enti da me ka say you se me fiwa me fiu etode bia me fiu nso ho me hye dat na me ho ase wachiri
na mahwewa ma waye de wo de wo ye no wo de kosoa na ye na wo be ya no ebeduru baabi na wo nsa na betomanum ho na me refer say de na wo ye ni nyina na mahu no na yese mi tonko wo de onim sa na mada me nai mani da ho na me hwe me ma umu sakra na wa ha ho a awia yi se cheduma se wuro bank plc na wia yi me ne wonom emon komo awia yi eye bank ya afia pem ahankono aduowotwe 1980 ena abeboaze ene owura Emmanuel Mens efri secheduma si World Bank PLC aba abeka yensa omeyen ne monko kakra officer akwaba media me friend no officer Mens yeah oye operations opanyini na awia yehie secheduma si World Bank PLC de edikan ebia so bi tiu no kase secheduma si ho asem kiremia de na abesha asiaka. Okay. Me that here for you ase. Such a Dumasi Rural Bank, a bank bia a by 1980. Na your head office such a Dumasi. Na you jume idea any banking activity. Nature say a dear be a bank ye be a jume be a bank di biano. Ye be. Na send a bank di omujumano. Omoje deposit. Na omwasama loans. No, ma said the Jumedi other investment and other forms of investment. So we do seek a to Nessika now amount for a maybe a brown who's a scawidi and coming from in Sanka. Yes, also your transfer. Oh, Maba. Obokuni account to make us a mobile transfer from sa account to another account. Okay. You bet me a generate any form of transfers be a such a massive rural bank to me. Mobile money services, yeah. Since I quite the idea by a USSD, star 992 hash. The magic number. Yes, sure. And Oba, the answer connect to accounts to the system. Maybe I will be able to make iska. Okay. Until this time round, banking akwe and yet CDBR and also rural bank. Sure. Maybe I'll find ourselves be a ube to me iska. And this is a rural bank. One of the best banks you can mention in Asante region and even in the whole Ghana. Okay. Any miensan share products ya mu provide edema omanfo bubu bichire ye na chire bi mu ma ye ntiase se be ya ye ba ye nim se eye sa product we ni ebe patronize e wo se chidumase yo. Okay. Me shase no me de accounts, several accounts ayewo. Okay. Your corporate account enu ye ejuma our business account say what register business na wo buy be a corporate account the amount. And for so we money say ubetumi at check the clearing or third party uni obi akra or betumi abegina one name and we iska signatories no betumi joba be ka ho I betumi agina mu de iska ma no which is corporate account your ordinary current account and also say me me di me juma no betumi be account e be betumi say salary account and now say any business commercial business be me ye bia no betumi be say account no you susu account I render. Susu ni a daily de bia o register account na your girls are mobile around. Ebe di scan de beto account ni mo. Is a susu de anya say bia me ba bank won na abetua. Baby. Ye wo maba wa. Omo nyina mobile around be a wo bia. Wow. Na sisi akwa the USS ni buy ni kwento bu okro maba on koshia maba wa ni bi mu. Ono ati ni dem mo to me. Account wallet to account. Or dey two no no say yi na ade. Very simple and convenient. Internet is susu account no. Okay. And your savings account. Savings account ni sika wo dey to ho. That is susu account na but ne dey. Ya na ye nta mem hyew se ne ya na susu ne ebe mu no. And ye wo me badachi. Me badachi ne so ye wo ba. Ana wo ma. Na wo pese wo bo ma ne dachi ho ban. Sika bia obenya bia obitumi bia tum. Tell se oba ne benyini a obete ne ho no. Nature say odi scan man no dia kwakọ bone bra. Wow. Oba your other investment and so to say fixed deposit. I hope say we yen so eno no your 3 months, 91 days, okay. 182 days which is 6 months, and your 364 days which is 1 year. Okay. Ti dia wo pe no ene e be na ya na ye tufu say obi wo ha scan da ne nchen a obi yi eku wan hia no wako we scan no. Nti oba yitumi tufu say ne de interest da ho
anytime on sabeka usika na sika kakra ni bia den abeka investment na we no and afin so ye wo ba ku ye fe no ye wo shares wo asisi akwa ye invite public nso beto shares shares no beto a mfaso ne se wo ba beka bank mpanyifo no ye fe bibi shareholders shareholders no shares bia wato bia ne se mpanyifo hia annual general meeting na wo akwanya se onso obetumi a kire wa adwen enema ananhyehyɛ betumi de agu akwama bɛboa bank no nti we nyina ne dwumadi a bank edi apart from no so your transfers bia from transfer from bia rural bank to commercial bank, from commercial bank to rural bank ni nyina accepted mobile money services any form of transfers bia nso ye ka ho okay ye kan of the means maba de ye kan atomitrim bank ya mente mo ho asemone dade mo ye very credible memra me bia account no na da me nso be wa hie mo mo be ye me dai okay me da se yes ya ho henti ne ye more ne wu anu ya de ye jebi yeah de tie ne se ye nso ye mo api ya de boa ye customers okay na obi hu ne se eda na obeba na atwase ne nsaka bosia ana ne nsaka moa ente sa ye nhyehyɛ na account bi a wobebie bia no eno na ekire bosia kwa de bema ana moa kwa de bema enti ye ususu account ti susu account ye wo hu susu loan na je se susu na wo to no de bia wo de ba account ni mu no eno ho na ebegina de amount enti ebegina wo capacity wa ho odin so na ye de amount ye wo commercial loans eno na ye for either current account and as a corporate account eno de you are all qualified for commercial loans eno so no loans no de tiani so bi wo to be say bi majuma mi de nka me penekese pa so penekese pa fa usika ne fa ho sure the more na usika ne fa ho no de bank de tiani ene obetum du sika beto ade beto obetum aba bi ekwan da ho enti se opesi yetumi access o business ne hu se ye disika kase we ma wa obetum atua fa sika ni nyina fa ho ade echa wo de ba bi ye cash flow analysis obe hu se that's what disika beto sa account wo ye de man na obetum atua enti wo kwa won kasa mre onra ne ye prepare crowd to ye twen enti wo susu loans your commercial loans which is ordinary current account and as a corporate loans yes our salary advance obi o wa we bi adwuma na our workers ti say be school and as be ejomfo my kra na ye no mu di nkomo say wadwuma no register nko ade na umi wo workers 1 or 2 afọ bra na emi account mo omu hia advance bia wona obetu omo ka nti wo the advice ne ba eno wan say wa kire say oh we into account we into because of advance na wagini nti no edru we betumi clear nti anytime bi ohia ska bia because omo account we ho no fa omo bra your schools be brand omo di say adwuma na omo salary fa ho ordinary teacher fo ni nyina fa ho enti adwomfo mai obi ohonom a owa adwuma yefo bi enum ebi die ye du omo tete stores omo nyina betumi di omo ba bia ma omo oh wow ebe bia mi omo na say edru ho omo account na famu once a yetua wo ka famu no de o ye entitled to say na ban adwuma yefo your controller loans smart loans and also your ban adwuma yefo a usika no wa ban de tua wo ka dia oba ye betumi nti se nya ban de ekra na ye ankra de enso a so far as wo bi corporate account now workers na salary fa ho no ye betumi gina so a ye bi ama such a dumasi rural bank na ba ku ye de aba no de eno ye business loan which is transport loans pragia no mami nche mu kakra de tiane se pragia ne ye short term business when say ye hwe businesses are your long term business short term business medium term short term ne ye if you be 6 months to 1 year your be medium term be 3 to 6 years and your long term tete business so pragia loan a short term business na de atnas ye hu ni say o man ni mo bebre na eni adwuma ye and obu on so wa ye willing so person ye adwuma but oni kwan obefa so be ye adwuma sure enti ye de ni say unyanya adwuma kwa na sika kakra bi e fa won sem bia no fabra ne fa be account no ne run account kakra ne ye because pragia de ne de ni say e daily sales away enti ye obi bia ma wa obu oni license ye be license amount insurance ye be bia amount ye be register ye bia wo hu bia de amount utu ye wi na de amount obe daily sales de amount enti sales no so be gina ekwan be so wa woni ye be ye adwuma ye niam mi no is either say oba obi to make us say okay me wo sika bi wo ho me nya adwuma de na me ye adwuma me bo sika bia no but me person me di pragia business ni mu sales can down fabra na ye fan start account no na ye fan no process no na ye mfa ma ana se woni sika bi da ho de a be account no na ye ne won run account ne kakra
the hwe wa ho de na say okay pragia no kra no one make sales a day cry be about 300 cities and 200 cities into see the mawa based on usika ngakra na wo de ba no e maya ahotoso say the scan ayi no bosia na mawa which is the pragia na mawa ubetumi atua na no say o je 6 to 1 year utua wie ya na change of ownership de wade ama wo de wade ama abeye wo de a ubetumi de aye adwuma no wo ye adwuma no ubetumi de aye adwuma kakra say na short term nti no wasa de age another loan no wa another pragia ka ho the first one enyamre no na second one ginam the first one in say kra no no wadi ho mfa so sure a business a yatena se a se chaduma sura bank de aba e pese de boa nti yedwumadi a yedini ye social loans obi wa wanya yi wonya yi a eno de ne hyehyɛ na 2 weeks nipa na wa free mu no fa ne bra na yenhwɛ na yi no ntotoye na afi mu e wo se de boa na de aboa na oni mi bi obi wo ne yenya adwuma but opebosia aya ade ba kwa yehwe ne se woni bank bi ye adwuma na wo bi account yetumi request for baby a wo ye adwuma yi no o save no as an account bi a ye de be battery wo yi no to bo obetima me ne mo nya adwuma nche but me be 3 weeks ni me here loan ye be say woni bank bi ye adwuma na koje ho statement bra na ye hwesi ni wo si ni mo ye adwuma ye nyina so mfa mo nti oba ye wo kwan ahodo bebra powerful ye fa so wa ye ni udi ene ye kyerɛkyerɛ ye mmia ya hodo a ye mfa ne mra bo hoi okay medasi edi kan ye wo bompata branch okay eno ye dum obi si kejeti abosefel na chiwa na ye wo okay ye wo anraga branch ye anraga dum which is yeni market wana oba se cheduma sura bank ye wo Moshizongo second station eye enyano branch sure usi second station ye wo kwan no open enye ya kwan tafe o club 600 okay omoton ties wo Dr. Amuzu Junction hona okay obeba bi say Sechedumasi Rural Bank yo na oba Sechedumasi nso aye wo Sechedumasi market wo which is the station hona one the main office ne wo na oba adwira nso aye wo GPRTU building ni mu a hono so oba yo other mobilization centers yo adudwan wo ho ene ye wo anyinasu nso wo ho a ni nyina wo kwa the same bank na bank na so interconnected baby a wo bia obi to make us say mi save adwira wo nti twa se adwira nko na biko iska da bi betumi abakuma se ha betumi withdraw baby obefa bia oba onim enti da bia sa de we ya na me ka kire adwadifo enkanka ne wo ne ye kokwa so biti se me kwa adwira me ko se cheduma se na se fo do se nka bie wa account no e wo se cheduma se Rural Bank PLC kire se wo betumi di atomu okuma se ha fo ka akọ wo de se okokohia kra wo kwa mu a 2 million bi o se 1 million bi ni ebenya wo ho okwa usika ankasa de e secure da wo no kra no se bia ba bia wo kono kra no enye se cheduma se ba eni bi ni ho a se nyi USSD kra na ye betuma transfer wo any other account bi e ho okay ti bi ana ba bia wo kono bia GCB nko na wo ho onso pese wo mfese wo risk abehya wo ho ye betuma transfer amount ni nyina convenience e wo ba bia wo bank kro na wo hia ye wo a instant transfer wow eno no me ye ne authorize ni ne ya within 2 minutes ye be ya ma wo onsa be ka usika bobo number no ma ye na ye nyina so ye mfra mo na de ye ntiase a na ye pese ye hunu bia no mo nkyerechire mo ma ye we number we de see wo nankasa wo na eko okay na owie a wa refer wa ma branch a ebeboa wo okay number ni 050 me pa mo chaw muntie numbers ni yo ne hia 050 16 82 737 sa number we dey me sa bomo ni bi 050 16 82 737 sa number we dey koya ngase ye panyi ni ho okay woni ni di nkomo ya na wa kire wo se ko branch we e ben okay eni edi nkomo o frɛ ye nso a wo ba eya no bi ho opese odi nkomo no wo phone so nkomo ye basi enyu hia ye di nkomo kwa akire te se de bia ne de make obi opese ogi loan but we bi account ne nche e ho ne no be di nkomo se okay so one bank bia ye adwuma bra na ye access based on the way the bank ne ye adwuma ne nyina so ma obi good nti o ho se beboa Area officer mens yada asese obaye nyankopon hira opa adofo papai owonim de in fact so ni hia for interview ono na last year o ma ye sa business plan de to so ma ye se nka afimu ni nyina no ebia wusiese e wo se cheduma se a afede nkansim na enru sei no na ebia
scratch ni wodim de enti so wo ya adwuma e wo sa sika korabea yi na omia wutie me wo de wo ho dom sa sika korabea yi a wawie ensecheduma say I'm telling you since 1980 won mo ba ye besi sabre ye nte won ho asem bia enti se wutie na wo pese wo sika no enya ho bambo soronko na akina bi enkoma empofiri mu hatatakia fa ho bata Secheduma si Rural Bank PLC emeya na one ye monkomo meeting wo number ne so ama obi eye 050 168 2737 ena ba ko eka ho eye 050 161 7924 obe fresh akoma wi only Secheduma si Rural Bank PLC bekasa dia wonti ase bia no nuada sene ye be kirechirem ama onso wanya wo honti ase ena wi grow fine herbal tonic enonso eye eduro ya se eduro yi se wunya bi na se onomo a eduro ne ye pa ebeboa wo wi grow fine herbal tonic yi eye ye ne ankasa ye koko ene ye de aye enti wa wutie mi a wanumu ato na wuntumi ne di onsa ne onan etumi ye utitriti eduru anadwo a untumi na all the time u feel very weak e wo ni padua mu wakoma tumi bo pim wa hwe ya da ko betwa wa hwe onua kekan ho na kope grow fine herbal tonic nanonom e ma muntie se wo ye oba wo yere wo mpena ana wo maame bi owo hawpa wo ninsabuo mu obi de ba na fie jadum na yasi twa ne dwedwe obi nso de ba ba mroso wo brepa obi nso de ba na anu dako na twa obi se me de ba ni tum wo de issue bi a wo menstruation hu bia no to grow fine herbal tonic nanonom se wo nyare mpo a onuame kanfo grow fine ye do de ma kire se wonom a ebeye pempim kire say wo necessary vitamins a ebeboa wo nipadua na magina brane na akwatia infections ya wodo grow fine de do na ye pa ye di grow fine heba ointment nso aba na ointment ne de wo ba bia yawo nipadua no mu bia no fa grow fine ointment ni bitwitwi kire bremo usisi ukotodwe wapode waposo fa twitwi grow fine ointment no ebeye nkunya na ede amount baby eto nuo Ghana ebia no kwa benya bi ye wo kai nso enamu wote se pai grow fine yo dende kusia no ko pebito na bebo apa ye number digital hebafo ye number ne ye 0244 59 0244 596532 0244 59 65 32 unya fresa homa we ya grow fine herbal tonic and then the ointment enchiremu bi ehia ho no ye de bema ama onso wanya wa hoto and awurade fie herbal center Dr. Amankwa ene dano na adofo ne ade hie kumase hakrono mbosie red park ene awurade fie herbal center ye wo se wode wo hoto awurade fie so a ade nyina dibua wo na wie yiye enso de mawo ye kan papa no wakwadare odoman koma chiri nimde ye kan so yo obi a wanya hawpa wo utim wojo ho anyi o obi wo hono mo asene ni ti no eye no nanso wo se baabi atokro da wo nipadua no mu bia no eduro bewura na akoyem adwuma enti wutie mi sa wuti yade atena so no ako enkono bewura awurade fie heba center ha enamu yade bi no akote ana wo ba wo pa wo wonsabu wonsisi so bema waye mre pa wo mpamu de na wu ana emu aye mre wonipadua mu ya wo ya ana koko na hawo wontiri mu twetwen ana sisi yade na etete wo etwere yade mojabro so ana sikire yade stroke yade aka wato ha na ulcer send ye tie bia no awurade fie heba center ena fa ho boye Dr. Amankwa ne number 0241 09 3915 ena 0549 206633 unya fresa homa we ya awurade fie heba center yenie ye beje so ye no be kasa de wonte ase ye be kirem e de amawo we Volta Drill Limited yensuo tunsuo na ye nimdifo adofo
voter drill for mete won so anama sorry ni senti ne se wonum ni mu adwuma ene wo ye oba ana bema na wutie mi a akwanya no na aba ma unei se wuni nsuo wo fie ho wadwuma mu ho ebia wo mpotem ho na apese otubie na ade ye adwuma ana nsuo adwuma sache water ye bi na apese oye ana bottle water ono mu a enim de ewo nsutuo ho eye voter drill for adofo mu wo video wo mu video no papa o wa hyede kru kra na amane de aba enti sa fidie besi wasa ase so ye be site na ye hu sa ha ne etu no enindifo igina ho anuanom ye bedwa kwa asase na ya ase ebo kakra kabi ne butu asase na ya ase ne so ye be boni mu tokuru ni akotwe nsuo no ne ye de abrawo saa ne ye adwuma so ma nkwanchefo ebi betu bi ma wo de da bia problems nkwa na wunya ewo wunsuo ne ho ma Volta Drill Limited for ma yemrem ne bebo awo kumasi ahojo da aban ne main office ne wo okosunya itachi man ne do ma nyina no a ye wo ho ye no ma ne hia je fra yen eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 fresa homa we say ya only Volta Drill Limited for bekasa na dia wonti asie bia na wie me hye wo bo se wo no be chirichiri mu ede amaw ene de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos se no we mi ensa we adofo ne ade hye so onya bi na se wo no no mo a eye naturally made to improve your general well-being eye no mi ensa ya ebenejifo ayo na se wo yo bi asebesebe wo brepa wo nipadua imu o wa wonim se nioma nkoyi asikire yade bi hawo emoja broso abebo wa hwe ya stroke yade ne wo ba bagim sabre watenka atekota vot nie nipadua mu ya oda bia wo nko amalaria de wo koba saada ko wa hwe ya kwa o ma wo wa ye mrempema na infections bi na hawo onia nya immune system a stronger so we immune system no gina yie na nipadua na hoɔden ni gina brania ɛde ne yade so obetwa faals we ɛnu nti na na wie me kasa na me de akyerɛ sɛ pe Hepa Plus Pavi Plasmos pe Hepa Plus Pavi Plasmos na no nom sanwe ye obi ansuo ɛne ye obi anso to paye de ye wo pɛ no to na yusu sɛ wu yusu a enuo no ɛyɛ pa baby eto nuo bia no kwa enuo miensa nyina benya bi ye number ye 0542 778572 and 059 13 67898. A Simple Plus phone accessories. The man Simple Plus himself. A very good afternoon to you. And you are nominated out for sebe enipa dasani uyusu adia obidia ba na wo boho dewro na ya wo akukudro de ka ena wi misini pi e ka kyerɛw sɛ wo perform accessories a Simple Plus de no na ye Simple Plus de no na ye enra akwa bi efrɛ me ye Simple Plus for LPM ewie ye ma wani nkɔ de me kyerɛw de so me ye Simple Plus for LPM wie ye ofrɛ me Nana Krobea me say yes oboni di bibi na je so ye Nigeria ni no and I'm say Nigeria ni a wakatwi o akwani katwi o and I'm say o problem ne say program no yetie na eya na wo kase ye ton enioma enye papa no na mse na moton ne pa ka kire me moton ne pa ka monkwara na ene na monte so e wo Ghana ha nhweye na wa anya mama meso ansi mo so mohweye sabe obi a wo ho kwan so obeku obi mamu akwa akodi pa de nanso wudi pa no ya de pa na ye de ye me ye series of ayibi enche me release no afidie we ya so enche efa Nigeria fo ho me ye emoabo no documentary bi enche me release e kofa PM ya na akai me mo problem ni say nana you know say
We the Nigeria people there in Ghana here, no, you know, be all they say, but I'm saying you lie bad. You lie bad. I know you. Me, na me pesa me ka me amani fili gadochi. I was correct po. Na me with the profonka. Now I'm saying like me, my face like this. Sabaka. And na me amani mo. Cratch ne cha concrete. I was common post station. Baby a store swa. A ton more provisions near the ABW. And you may we can dia two power bank. Ade ya cratch this or pedium dunti and the mood. And will be the man lie say hey. Akwa we nano me to be free ninu bi ho. Nam ko bie so ne atwa meta pa na dia tumti we di opa miemie so nhwe and was okay se matua neka enti aba me dia afedie bie so a concrete ene dem. So you come say and tell me like this, yeah, master. Stand your way. Now let me pass. Jina baby na mintwam. Na am cutting free phone so. Na sabe Ghana ye wo mre bo edwadie kura ho ba yo. Bodwa enko obi a oye foreigner ntumi ma me ye. Ka foreigner ntumi ma me ye. Enti wo ye Nigeria ni na wo ya mini problem. Wo pedi obedie sidi mo kona ne kakra bi wo monara ni mu a eye bebre ma mo. Na mo nto ade pa. Sell the proper thing. That is why I'm recommend the Simple Plus Foam Accessories brand for you. Yes, I recommend for you. Everybody listening is in Nigeria person, and you sell the charges for the Ghana here. You push the fatu asomami. Also to worry. I mean, woma yiya womu pay. Baby baby Scott you know say no one homo say no oba dia o push up hey na push yeah o ka dia o to wan ka hwe push up pia na push no nya push no yempia and you want the push up pro go for the Simple Plus Phone Accessories. That is the best I'm recommend for you. So also your Ghana ni na wo pe phone accessories papa na we use o pe phone chargers, o pe power bank, o pe batteries ye kama na we use ya me pa chew. Simple Plus Phone Accessories and on American for amount. Your hands free, your earpiece, Bluetooth earpiece, your neck Bluetooth, your headset, Simple Plus, your money, your papa, your phone covers, iPod, ni protectors, Opebia to aton when your money, any acquire a free China near the abaya ye, a warning so form, Ube to be cotoa, be young faswa, and I be told them cronkonswa, woo ya papa no, who say young faswa the account. Bra kuma se ha wudina kageti age 2 animu a adeshemaya brosan ye ndia nimhwe no for bra first floor ye wo ho ena wo ko kageti ase ho ba bi en kan ne ho ye toilet dan ho no masala chi ne nchen ho no Simple Plus aso ye ba ko nso wo ho ye number ye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 for its number we on a Simple Plus for Becassa we are the only bia no on munsu betrim na ode amount and ne and I would have your munchi ankoma happy birthday to you udi the Miss Janet Dako Janet Dako and ne wenya afeko ediaka on fear home oba de chiame akra e de na pese obusa owre busa miensa 3 krache wo yede free mu ne di na do se ansa na ate se oba nso free mu di be abosome be nwotwe ekonkon owu ye no opanye busa me se na yede ni free mu no e na do se na ote se ne ba nso free okay di be abosome be nwotwe bosome nwotwe 8 months na oti se we free mu no so bosome se ni oti se oba na free mu no ekoba bosome be nsiani na ade na watena ho obi abeka se oba free mu watena ho bosome nsiani so pese utu ho ana afi na utu ho ana mo de tie ni se asem no ba for me kasa amom yare ara me wa
na me ho fa me ntia what na ho ache e ma mitu na mokra ko mase be ma no kubusa no se na hase na me de kai kana and was panyin papa na ka kyerem se sete sa ende waka me ka wa anka se firi ho no wonim se obeba ha wo kwan bi o ka kyerem se de opese wo ye bia ye ana wa na mo bia utu and okay wo ko papa no ho so ba na se ni bitu na ka se ko be buso me be nan ni nyina what na busa last question afi nya etwato maame no firi mu no maame no amu na wo kana asem no wo hu ne da ana wakọ no ho da o kwala ne nana no wase ba no oba ne wu February mu no last year Easter na me dum ko ho tetem akọ me dum ko ho ni nyina me dum ko ama me ne oba ne busua ne din komo mu ya wo si nya abotre na bi onsa be kan nya abotre onsa be kan ti o mu na mase ba no na agye o de me nwia na ba ko wo te se wa firim na akwada na firim no na ba no so wa bọ na mane ade na o kan e mase no se waka se mentwen what say ono na di ka ate se ni kunu ba na frɛ ne se me ba na wu enti ene o ka kyerɛ mu se mo se akora na wu a mo nko kumase nko bɔ ne papa amane e be sisi enne obi ansi hase no wase ba na ankasa ka ade mase ba na ka kyerɛ me se mase ba no me kɔ hɔ no ka kyerɛ me se o mbɔ na amane ne o se akora ne papa okumase enti mo nko bɔ na amane na se ba no nso ka ade ne kyerɛ do enti me kɔ hɔ na me bufu se omumu ame a ɛyɛ o se nya abotre be sisi amri akwala ni wuwie ye no den na wo ka kyerɛ wase ba no mase ba de me kɔ hɔ no ma se okay wo de akwala ni wuwie akɔ wase no ho makɔ hɔ no to aso di busa o ka de ne kyerɛ no makɔ hɔ ma wɔ ne makɔ mase be ma no ho akɔ busa na sem ayate sem na me teye enti me ba busa papa na mu na papa na ka kyerɛ me se ya frɛ ne phone so e be si obi so se on kan kyerɛ me se me ba na wu na papa na ma no kwama ne nsie no ndi mase be ba na ka kyerɛ me se kwama na ne se me ba na wu amba osie na me ma Ghana mra ne nini okay mateme da se adofo odede Miss Janet Dako general nursing student Yaw Asante Mampon Nursing and Midwifery Training College ene wanya afeko e de aka won fie ho Janet Dako a happy birthday to you Mr. Abuaje Israel also wo fasa kwanya we so na wasre Nyankopon ni nhyira na hoɔden ne nyinkyerɛ ene ne nkwa husan e de amawo. God bless you. Afei a happy birthday to you. Kwame Titi. We a member ewo Bantama Fit Club mu. Na Mama Rosemond Asare. Also ofa kwanya we so na wa wish you happy birthday Kwame Titi. Nyankopon hyira wate. Onye okese mo awo nuntu anamo emfancy ye. God bless you. Jarenas akwaba. Ya so nana. Oho te say. Obade adumu. Ene ye ukuada o. Anya sanketwa. Good. My Jarenas nom. Edase ne wahwefo ne atiefo nyina na awie nipa bodom pimti akwankwanu ase no mti Asem Beba Dabi. Ede nchie free Jarenas Eba Center. Ede ma atiefo nyina. Na ukuada da bia ye ba ebebo ye nupa yo ho dawru se obi a yare tete no ani da so asa chese atini ni nisuo se ya lady no na de me beku misrew adowie wutie me na wo dampa so ana wo ti akunwam ana wo ti waboboa no a kwamakoma to yem ebi a wakodwa ba ko a konimpre no so na obo se enipa bi yedai ewo ho a wo so benya eduru a ne ho odin na betimi anom ama enkwamwa na ayemre immune system na yare bebre abetena mu ekina wo ha ene wusisi ekina wani so briw wo ye obasabasa sa ne mani nyina ye di nupa aba wo de me se kopa aduro ni binom na ebeboa ama wo yare na etete wo no ano abrase etu ase kura na wiei de ye kanyina ne se enuane ani ensu aye nom no wo hawa idi akire akwatwetwe yare bebre edebre ye nipadua no yeno nti nyame adom Dr. Enimdie mu no wodi Jarenas Calic Mesha abadwa so asa di Jarenas Heba Mesha aba asa di Jarenas Viku ene esa won Heba capsules no na awie ye pebre ni a kyew de bia eye ene dwumadi a edi na so so wote a wakopa bi anom ama ahode mapa etimi aye nipadua ne dia na watimi akwa adwuma so
akɔpɛ sika yɛ dɛ aba abotom ahwɛ ɔyere no ma nti awie yi ɛyɛ deɛ di kan ɛyɛ Jerinas Calic no ɛho asɛm sɛdeɛ mede kan kaeɛ no yɛwɔ nnuane bebree a yɛdi a ɛma yɛ cholesterol no ɛne kyɛ sɛ yɛ system no kyɛ sɛ asusuanso bebree ɛna ɛkɔfa ɛbrɛ yɛ ɛna yɛ nnuane nso a yɛdie nso bi wɔ nso a glucose no nso so ɛwom paa yɛakyɛ sɛ woanhwe yɛ a yɛno nso so na ɛpɛgyam ɛma wo sugar no nso yɛ dɛ ɛɛkɔ soro ɛtumi serɛw ɛduru ɛbɛboa wo na ɛbɛma saa nneɛma no nyinaa prevent no asi ano kwan no ɛyɛ Jerinas Calic Mixture mekamfo ma sɛ baabi a wotumi nka biaa wode bowura herbal shop chemical shop pharmacy shop sɛ wopɛ Jerinas for garlic duro nwanwasoɔ no a yɛde abɛdwa so no meserɛw kopɛ ebinom na ɛbɛboa wo adi wakagyinamu ebi a wotie m sisia na pɛ sɛ wo ne doctor twetwe nkɔmmɔ na wo nsa ɛka ɛyɛ product ni bi a yɛ number no ɛyɛ 0241 81 4677 meti number no bia no bi pagya ne mu anaasɛ n'ani ama ne ho so ɛna mebɔ number no number no ɛyɛ 0241 81 4677 wode ma no gu so yɛ meka sɛ yɛ wode ɛfrɛ doctor bɛgye wo so na nkyeremu ne aduro ne kwan bɛfa so a wo nsa bɛka bibia wo amanɔne wotie misisi na pɛ sɛ wo nsa ka aduro ne bi a wofra doctor ɛno bɛtwetwe nkɔmmɔ na wama wo nsa ɛyɛ dɛ aka aduro ne bi ɛtumi kamfo ama sɛ obi a da bia meka ho mɛsɛ wɔ dasani wosɔre na wodwale ɛnunu wo tirim ɛpɔlehye wo ho ɛde hye ɔyɛ wo mmoto ne wo bia kama busa ho sɛ ina no ɛdeɛ na wo so wode ama no wɔ inside hɔ ɛnkwamoa no kyɛ sɛ organs no ɛdeɛ adeɛ na wo so wode protect no wedeɛ no de deɛ wabɔ ho ban o na deɛ wɔ inside no ɛdeɛ na wode ma no yɛne ntimi serɛw ebi a woyɛ obi a wodidi a night wohwɛ nneɛma nso a wodie nso a cholesterol nneɛma ɛne kyɛ sɛ nnuane a kyɛ sɛ ɛma cholesterol no yɛ dɛ ɛkɔ so na da bia wosɔle a woyɛ dɛ wodie because yɛhwɛ yɛ fruit no a ne boɔ no ɛne ade nti bebree na ntimi nyɛ dɛ ɛtɔbi ni nti onyadeɛ mu oduru na anadwo no wodi na kyɛ sɛ nafuta so ɛwa meserɛw wonim sɛ wɔ ɛno ano wɔwie woanhwɛ ne yɛ a ɛma wo sugar no kwa na ɛbɛkɔ soro nti aduru a ɛbɛ prevent wo na ɛbɛbɔ ho ban ɛyɛ Jerinas Calic Mixture no pebi no nom ɛbɛboa wo ama nneɛma nyinaa yɛ dɛ adeda yie woyɛ obi a kyɛ sɛ wani no ɛpuru nsuo wotumi sɛ wani ɛtwa nkyene da biara wode wo nsa ɛkɔ wani ho wani si obisibisi wani si basabasa meserɛw ɛyɛ Jerinas Calic Mixture no ɛna ɛbɛboa wo ayi saa hawo no afiri hɔ obi wɔ nso akyɛ sɛ da biara asɛ anisubire kyɛ sɛ ɔnante kakra bi na ɔsɛ m'ani so biri me m'ani so ɛkyene me meserɛw ɛyɛ hawo a ɛba wo system nim ɛti aduru ɛbɛboa wo na ɛbɛsi saa hawo no ano kwan ɛyɛ Jerinas Calic Mixture no pebi no nom ɛbɛboa ayi saa hawo no nyinaa ɛde afiri hɔ obi wɔ nso a ɔde adeɛ to hanom kyɛ sɛ na ne wura fi no ho wɔbɛkwan apɛ abodede ɛwɔ fie hɔ ama obi ahu sɛ maame asmasi papa asmasi wɔde n'adeɛ ato hanom a kyɛ sɛ ne wura fi no ho meserɛw ɛsa yɛ retentive memory a ɛboa arecycle kyɛ sɛ adwene no a kyɛ sɛ ɛma wo wura fi nneɛma ntɛntɛntɛntɛ meserɛw nonom Jerinas Calic Mixture no ɛbɛboa ama wo memory no ɛnneɛma nyinaa ɛdɛ adeda kama ɛde ama wo nti awie yi wotumi nka mesi aduro no yɛato apete Ghana ha baabia wodeɛ bowula shop bi a yɛtɔn nuro mu no wɔsɛ opɛ Jerinas foɔ aduro nwanwasoɔ garlic no yɛnim deɛ garlic ɛwɔ adwuma soronko a ɛdima nipadua yɛne ntina na tete hɔ no yɛ nanam no yɛ papa mu nimdeɛ mu no wobɛhu sɛ yɛ maame kɔtɔ nantwinam anaa apɔnkyenam de bɛfie a wobɛhu sɛ nkwan na wɔyɛ no kyɛ sɛ wɔde nneɛma bi egu so abrɛ saareɛ no anaasɛ cholesterol na sɛ ɔbrɛ no ase yɛne nti wobɛhu sɛ wɔde kyɛ sɛ spices bi a na yɛfrɛ no garlic no yɛnea yɛdeɛ no natural wine no na wɔtwitwa agu nkwan no ɛnam ne ho ama kyɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa yɛdɛ ano abrɛ ase na wogya nkɔfa haw amlɛ wo ɛti ɛnɛ yɛni saa berɛ no yɛno nti ɛna nyame adom abɛɛfo kyɛ sɛ nneɛma yɛkɔ yɛnim no na yɛsesa nneɛma mu yɛno nti ne yɛde Jerinas Calic ɛde abɛdwa so sɛ wonni adagye sɛ afei na wokɔfa wei akeka bom na kyɛ sɛ ebi kora tam a wode kɔ adwuma no ɛbɛtia wo yɛno nti na yɛsɛ saa ha wei nyinaa no yɛabɔ apiri waboboa no sɛ yɛyi afiri hɔnom wodeɛ so Jerinas
Calic Mission no ehwe na ehwe dwumaso a ebedi ama obi honom a obekọ adwa ebewie no obedwale no afi na o se beti ne ho wose me ho namu ahyehye me ho kekame ase ya so nsansoro edai agume so mesew eye hawa aba omogya anim a chese wan hwi ya ensunsuanso a edebe bre ni padua no enye ano bi ni eti ebra wonom Jerinas Calic Mission no eyisa o hawe nyina yedai ede afiri ho ede ama ahohyehye na wutimi se aba woni padua mu no obo honom a wonse mensa chichihime mena so hyehyeme me hunam duane mu yedai ahyehyeme sa niam ni nyina na wote no wonom Jerinas Calic Mission no boaw eyisa de ni nyina yedai ede afiri honom eti awiei wutie me na wo hwe me a me se organs no wako hospital akoye test ami aka cho se emu haw bi ababi ho a mesrew eye Jerinas Calic Mission no ena ebebo ho ban ama immune system no a chese atoba ha wutimi se yare we firi na abebo ekina we kɔ na we fufuro nso abesha na mu meso ma immune system no ano nya dene enya den pa enye sa ewiemu ensuo tutoi na chese mframa efe dust bowula ye nipadua ni mu no wan hwi ya de nyema bebre ena ye dai ebre nipadua no eti awiei wutie a mesi adura ebeboa na wo pressure no wutimi se akoma no so sene wo se ye na dwuma na entimi nya no wo bo so ye bibi kakra bi na wo bre na wo te se bread abani padua ne so etimi serew eye Jerinas Calic Mission no ene pebinonom ebeboa ebeyi samreye no ene chese wo hawo na atoni padua ne so no itu na se kura ede amount eti awiei ba bia wotimi nka bia mesi ya number no eye 0241 814677 so a blood pressure no and walk hospital near Dr. Kachrewa dro no a blood circulation beboa ama yi sa ha we nyina edai e de afiri honom etinunum bi wa pressure etete wono wadura eye Jerinas Calic Mission u sugar level no so kosoro a Jerinas Calic Mission no pebinonum se ni daso asana de bia wusu no mesrew ka kire wo maame ana wonua bi ana odofo bi a saa niam no ofem no ka kire se wati aduro bi nka ewo Otec FM Asem Beba Dabi dwumadie ne so onkope binom ebeboa no ama ni immune system no ne nkwamwa na aye mre no beye dene ama hoɔden mapa aye abani nipadua no obo wono wasen fifire nteme mesrew eye hawkesi a wanhwe ya veins no aha emu sisi ema wuntine no wose mugya wose pompema nipadua kwa no eye na dwuma sene sene fata no wuntimi enya ne sa ntimi srew nonom Jerinas Calic Mission no na emwa afei ye wo Jerinas Heba Mission no ensuo tutoi entontom no aba etiri yare malaria no tetew haha wutimi se da bia se wo hospital na wo bani wo wopane na wo beda ho na wo ho po chese wanum ato anum nya wo de aduane bia besi wanum a aya asem mesrew eye Jerinas Heba Mission no ena pebinenom se eye jaundice ena etete wo abeda wani so yellowish wutimi se wachiri bremo wachiri dompo no etutu eye obete wo sore frimpam anopa aya asem mesrew eye Jerinas Heba Mission no ena wo se wo pebinenom ebeboa ama wo typhoid no ene ulcer no saa ne mani nyina atu ase krakra afi wo yo ba wo konfichire na ba ko na mienu ana atwa nonom Jerinas Heba Mission no ebema wo menses no aba kama ama ne mani nyina aye kama ede ama afi wo sanso a wutimi se pensi a wo fam no enye anu bi nie mesrew eye Jerinas Heba Mission no ena ebeboa ama saa ya wo nyina afiri ho afi wo yo ba wakote enemu yare infections a mesrew eye Jerinas Heba Mission afi last one eye viko no usisi hunam dia no uchepe wachiri bramo eya wo ya wo obi a wo ya adwumaden mesini carpentani mesrew kope Jerinas viko no eno no bema chese ukosinanim na wabu ahwe mesrew eya Jerinas viko no pebinonom na emwa na wo body pains ni nyina oba libido ni susu ni wa eya Jerinas viko no ena ebeboa afei ye wone Heba capsules no onum ni nsuo no na wo nom ne capsules no na wo de carbon amana ye 3 in 1 amanya nyina yedai aye kama tinana de manusie no ya number no e de twato e 0241 81
814677 yadase na bisi oba de yadoma dasene yebeseshia that's ebro awiai adofo Jerinas akache ene yekoye no na dai wate de ye de akaye wanamuntuo tu na kope Jerinas nupa bi na wono nomo a nokre ebeboa wo na wiai Osipes Enterprise yadi Kumasi heya na yewo Keyetia Dubai inside baby a Keyetia police station ne wono ne nchen pe na Osipes Enterprise yedi adwuma na wiai ye kan akwanya no aba ma wo ne wo se ubetutu anamo perfume papa a wo pe bra Osipes Enterprise slippers ema ne mema de papa a wo pe bra Osipes Enterprise perfumes no yawo Assad yawo Polo yawo Club de Nuit yawo Metlot any other perfume brands what you see and slippers ni yawo Adidas yawo Nike yawo Gucci yawo Hermes yawo Versace any other brands enti de wu hia no ahai ne bo ne wo fom ne papa nyina chi no ebo ne san wo fom betu bi koton ana beto de nkronkonso na fakodi udwuma ye number ye 0249 238370 and 050-252-0634 unya fresa ahoma we ya Osipes Enterprise ye bejo so ye robe kasa na de wonte ase no awie ye be chirichiri mu nso na ye de amao awie me kanfo Dawudaba Hospital enso de mawo adofo ne ade hye yade ya entena homa yade nku wabra edu papa ewo baabie sabe baabi a wokọ ya wanyu ahotonti wasemo a wo ka ne se enya adwo we de ewu an me woni pa wungu wate wungu keka ho wate na de bra ejeso krapa junction a eye metro junction si wo sa junction na so wahu Dawudaba Hospital awie na wie wo de ye sikire yade stroke nyodwe ana mojabroso sabe wo de ye hepatitis B ana enemu yade bi na etete wo etridi yade malaria ana prostate mu hawo na wanya sa wo ho na ya oden ana wo be ma ne da fom bem wo ye ne hwienye yi a onua Dawud Herbal Hospital na mekamfo amao se wo de wo hu hyem bi a ade nyina bedi aboa na awie yiye edi ama ya kan oba fibroid ukoyi na ba koyi no aba bra aha ye mfase kan ka be mu aduro wate sa ha no emma usu bio da bia operation ye ne ya Fred Dr. Dawud enchiremu bia wo hia bia no papa nde be ma wo ne number ne ye 0244886437 and 02016811717 and a Vim Champagne Energy Drink no and also your drink wanwaso a Trillium Industrial Limited for ne diaba na drink you nipa da se ni se unya bi na se wo boba e ma Vim no e ma energy no e ma instant boost no e ma vigor no e ma moment bia wa oni wade e na wie hwan na etie me e wi aso a wonam bo Vim Champagne Energy Drink gubo udwumadi a wudie woto nsa fre ni padom ma Vim Champagne Energy Drink mra ho e ho beye de e ye Trillium for ne de aba ate wudie bowura store ho supermarket o ma me no ton drinks no kase o ma Vim Champagne Energy Drink unsu pebi tuton ana unsu tubi na udwumadi a wudie no fakodi your number nie for further inquiries for yen e ye 0322190877 and then na bi heba ono no de na bi go heba mixture ene ne capsules na wie wode abedwa ene wutie mi se namu yade bi na o battle wako ho ache wa ya namu yade ne nko onia keka ho na kope na bigo heba mixture ne capsules no bi na de memene wate wudi nsuo no be mene to paye no edro mienu nyina nso sha adaka krum fa nsuo no memene to paye no na saa namu yade abedan ziba wonipadua ne so no ebekọ nsuo ka wonipadua wo ya ohene wo sori ase ya bo wo ya wo ya
ama sese oba wonse buom kura anye enam yade nsunsu aso ede ba na susu o mentena ho wo treat na nko wo mpane na nko a nonom na bi go heba mixture ne capsules no bi na beboa ba bi eto no bi abenya na bi no bi ne number eye 0549 999253 0549 999253 area to be hotel ye wo Kumasi ya jinya ase ye be Kumasi high school no ye be Kumasi high school to be hotel and only hotel of the moment and yanom sa wo pe baabi na wadwodwo ho a eye we free fie ko fipem yeah to be hotel ya som oho som ne sompa yeah ya krokro se wo hene ana wo hema wo ti wadwam to be hotel me ba cha oba wo be oho wo free baabi no aba Asante ba mu pe baabi ada bra to be hotel onso wa ha na nso wo pe baabi akodwodwo ho bra to be hotel wanya wo faase bi na wo pe wo fafie bi de na kobra to be hotel kire sa hey bibia bi wa ha ya wo mini bar wa ha ya wo won ye be somo bra wo da ha no ye rooms no very standard wo betumi abuki bi online na air condition rooms wo ho ye wo smart TVs ebubobom ye security 24/7 ye san wo restaurant into betumi asa didi wa umpe we na apede se bia pese ofre na ubuki online ansa no aba je sa number we na frɛ ye to be hotel for number ye 0531 727417 ena se bia wani je ho sa on ye be yadwuma frɛ yen na ye hu se ebia ha na ye betumi de wache ana any other enquiry say here efa to be hotel hono number na ye 0244 374642 unya fresh ahoma we ya no bekasa and we da Sibre Herbal Research Center da Sibre Herbal and Research Center onu ya hwehwemu na hwehwemu na waya na wodi no miensa abedwa so sabre ya me na wo ka sei da Sibre Imu Plus capsules sa Imu Plus capsules ameka ho asemi onipa da sani so onya bi na se ononom a ebua unipadua ne pa me gina brane topa ye na se unipadua na hoden no kwa na ekofom de ewuhia nie da Sibre Imu Plus capsules ebeboa wa me mogya de afrusa na kama ebe support unipadua na hoden ma gina brane enti meka se kura wa ye mre wo mpam memene sa topa ye we bi se we ba na ba ma na wo ye oba na sebe o pa wo a onunum bia na memini bia ebesiesie homu nso no wonante kakra na wabre untinimu twetwew wachiri bremu kotodwo sisi ni nyina wo ho kyerɛw wunya da Sibre Imu Plus capsules ni bia wawie ye wada Sibre Herbal Mixture ende ya wo a wu bu wonsa menua ba wote be ma na wo be namu yade a wakwa akote to de bia adwonso tumi tawa ya se be ma pese odwonso nso e ma sio ka oni padua na ho kekaw wunya da Sibre Herbal Mixture wawie afa wa hunu so mogya ne so ate wanimu aye hoya wanimu atu ntumi ni di akoma na ebo peri pim wunya da Sibre Black Tonic wawie enti da ya na mitufo se da Sibre nu edi nka nya miensa nyina da Sibre Imu Plus capsules da Sibre Herbal Mixture da Sibre Black Tonic na yusubo mu a nka case close wawie bra Otec fia ha ubenya miensa nyina bi wa ha ko have me pharmacy ko Fredimens Colinac baby eton no bi ade okwa akasa wo peda Sibre Herbal ni no miensa no Imu Plus Herbal Mixture no ene Black Tonic no your number ne ye 0535 01 0442 0535 01 0442 ena wiei opanyini ene ye wawoda udide Reverend Christopher Opoku Reverend Christopher Opoku Amazing Love Assemblies of God Mamponte Hospital District Pastor ene opanyini ene wanya afeko edi aka wa womfie ho na wa wo ba Jacinta Bonsu ose ene ye wa wo dai opanyini ose nyankopon hira na ho bambo sire nyame se oma na dom no enye kese wo so happy birthday to you Reverend God bless you Jataba wo ho te say akrabako gonja fo hene a owo pran farming wa frɛ no wono de yem frɛ no na emu de abrante na akwara no kodi no ho no
ono na ya try the number na yenya wano ne kwa miana ne no wana egunja fo yen ayo konkomafo hen konkomafo hen owo prime farmer no my friend no but the number no friend ko enko seems as a network no enye wo ho network enye wo ho no waja ne message mama ne message nti me hwe na akosi anwumre eja kwa mi fire ne se afidie idie ekwachiri ena sebe ye kan ye woni pa dodo bebre a omo wa santima mu ha ya wonu mu free prime farmer ho enu bi kura na krachi bi free yen se ono ho akura na ofrei tonkra no fa prime farmer ho go se de kwankwamafo eni a yeso wo farmer ho ono ne frɛ ne kwame anane no ono na agi obi ba aboso esa fresi obi so se yen kan kire ne papa na ne papa mokrachi we ama ne se ne ba na wu no oma ne kwan ma ne nsie no o ma ne kwan owura mama ne kwan enti besi ne sa akwada da wudi a oda so hye fridge mu okay enti to nsa frɛ ne ma mesima ba akopɛ yo nana kwame anane a we ye konkomafo hene ewo farmer prime minim se mo amuti a mo tie na nana so wo tie on tie pa minim se wo tie so nana ene ye ukuada se de nana Krobea se no ene ukoi eda benada amane na awotwe me man na awotwe mu ene na awotwe yo nana ene ukoi na awotwe pepepepepepepepe anopa non kono ye hiawo e wo tega dwom ha o medai ejira o benya kakra de aba straight benya kakra de aba straight okay owura wasam no a wo beka ye no se sei net ye de a wasam na ya tobo me nipa ba akopɛ nka sɛ ma menyini kire matie mienu ni nyina ti sa ne banam de do nokre na etu wani ase a matie obi ade enam de nokre na mawo wate ase ti wo de no megidi nanso megidi a memmen wasam a wo de aba yanimu yi se saa net a asɛm no ya nanso watena ho akyɛ yɛse akyea emui desne bebia enti wodi nya ho abotre yenya atu ahye ne na awotwe yi emfiri sa abre ya nkosi sa na awotwe no na ho ana mo bi esese engine room otuo no watu na yehudie susan de brode ho befa wate yetu asem na hye ne na awotwe ko atiefo ya Bolivia Enterprise for Future Life enuane no a ono de abadwa so no obekumasi Sofolai alignment multi home nhwani mu ho a bekire wo yade mu kire yen na wunya kire mu kire yen na am bekire duane aduru a yemfa mawo de enti ya me kanfo Future Life nuane ya Bolivia fo akofa aba no de mawo ene se ahodi no wo mo hwe vitamins ni minerals kra aduonum yensa ene wom amino acids sei edu nkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashemu matonchom umpe we na apede yi enti de be kire yade kora etiti wo mu kire yi ye ma waduane aduru kodi na nyu ahoto ye number eye 0246 01 0150 ena 0242 878090 na sasu heba center for wonum kubi heba pada na wonum de aba na nuanu meja tuato se wunya kubi heba pada ebi na wodi ensuo de dadi de o se kube ensuo wodi bi frem na se onomo a ai eye bema ebe kikiu wa kikive igori kikive ibush kikiu ebe kikiu what must say bema bi wo hono a sebe wadani 2 minutes mine obi nso wo hono mo abrego enye oba na wahana na unsuzo mame omoame kakra ma no mpe sojani always be ready eye bibi na abanti ma yesa wo wode ane fo wa na atwikom nom ne ade peku bi heba powder bi wode wutumi kura segu wanum ewe wate ase ewe bonsuo gu so na fa kwa agoprama ne so wa obete de make yase bra Otec fia ha benya bi ato komisi e ba blazer rekwa murum Kofred Mens ne call na Cash Town of ata drugstore ebu akwakofodu abenya bi o de ekofodwo heba asante bekwai smart heba obo asu benya bi Fred Doctor sofo asamwane number 0244 16 66 02 0244 60 66
02 arofoni ade hye mapon medamu ase na de ebe bia no countryside hode de yebehia ewie jataba na hye dwumadi ma me de besomo ye ote obo ade achi amenka eja kwa me ote ne nka kwadwomo ene wa ampasitna kwadwo ene ade ye ni nu apie fa wetu so no na baabi uwie ni nye meeting kwadwomo okay enti me sorry dwabrem is happiness de beye bia adofo countryside ho yebehia obetema se akina bi me da se eburu